ne de to so enum enene the 5th day in the month of March 2021 nene de fiada mesraw enne dwumadie no na di ameje so ye nkoso hene krobi so ma hene o chiri krom ni kokobra assemblyman ba ko pe sanso so na diga wa de frem nana amando enkunyadin no na da bia da minya akonya kasie tenamu a me ka kire o se ewiase ehu timoni na ho na nsam a ebe watena ye no de si ya fashion kwantanso wate na ato obi no onsu betimi ato di ato no yo obi ba eti betimi ato ba di ato no oyo obi nua betimi ato nua me no kasai obi yire obi kunu na ebi ato no onsu betimi ato ye betimi ato kunu yenya ni da ho ni ani na wasa abo na ensam a eba no misramu amuni ya hwibom e Facebook misrawo ene abusuo ma bedi ento wa no kura ni nyame anim asam no sayire won nan a na nya kamafo na aba Ewiase Mu Nsem so na ene ye be diagnose nsem no me no kasai kotokose nsatia ba ko wei ensam krumankwan timi no kasai eja manso ogoro obesom yeso mpa odwumadie su sanso ana mansan buafo akwasi buafo ono nso ewofidua mu ase kwabra suje ponko ba ko pe konfo ye bi haji asala eno Mary ono nso ewa ha me no kasai eno Mary konfo ye bi ofidua mu ana afei prophet Elijah opoku one commandi ija na ebeshi abonefo no prophet Elijah opoku one dasa from House of Fire and Anointing Ministry International. Your chief producer na naje men sample for sikapa otosum mienu mpasaso number 2 akwamu hene nana wa ha ene one nsem wa kruche gu nkata so na sene ene ebeto manim no ena aye manim pekesen ayese magistrate bia onum adwuma o se nsem ni mu abobo apo etina ezita mutwuku obetensem papa na Facebook no Nhyira 104.5 FM na utie dwumadie live o Facebook sanso na YouTube no so ye Nhyira TV na eno so wanya o YouTube sanso na Pemsan TV eno so ubetimi ahwedwumadie live o Multi TV decoder ne so sanso na Samek TV enso so ubetimi ahwedwumadie live utie aje asantuma boso number 1 akan radio station Ewiase Mu Nsem dwumadie na etwagu atene na case number 1 asam no Nhyira 104.5 Emu adin Mesi asam no emu adin papa abrante bi no kura ni nyame anu sese adwene ne safo ya ayira na abusia ni nyina di ahia ye postmortem ne embalming mesi yiwasum mo ko Facebook dwumadie mo hwa ne live abusia sia no ya de sobo abrante bi sa abrante bi wa abusia na adwene safo ayira ona nkede ne kwaji sikaduru misi wanya age kura wi anesa na be hesa de papa iti ha wotini fio na ne nyina sogon etio kura na nko beto etio ebi kura na nko beto enso oba ha no ya cheche ne wura bia na mom ama man kama asema ya nti abrantia na abusia bo ne sobo se wokọ na akwaji sikaduro ntino ode abrantia yakono no so ofie mu da bia da menya akonya kase etrema me se utie owuo dia no atie nkwa so atie owuo adenti na abusia kakraka aduanafo ho agunafo ho na so papa ana ba ma owuo de na basa ebetu ni ko ntwe ne yirada ade ne kwa asamado sabrei mame ma memu akwa ba Mr. Muyana Marshall, you are my wife. Chief producer, papa, no cleaning a man. Some.
Get to be none. Some. Yet, Some. Ebe ye wati. Sir. Wabefia ne be ye wati. Get what that. I bet done. Oh, Chief, don't put it. Some. Adofo, Abrantia Sabre. Adwene safo ayira. Ya ye nyina ye die hya wa ne ho no. E na mote efina ne media ya asem wo se betimi adane. Mesian. Mesra onko Facebook live. Eni bi atu obi ne mesi betimi ato. Nemom. Mama mini abaya kwa oba mamu akwa ba mama hwemanim jeja onsa no menchichire won wate maba fidua mu no ne ho beto no wate ensam na bi ba ha ya na sososiri wei kuma to yam mama hwemanim ogefo ne mea ogefo ne konfo ya bi ogefo ne prophet Elijah Opoku mama udi acho medin de enfa ntonchen kakra menfa ntonchen na je se odin wo de ate oh efra me Christiana donko se me no kasa wiase nyina ehwe yen acho enti wanim ya mfa ante udin na ade te oh nya hwe kotokose oton yare a na nya anu aduru ma me udin bi Christiana donko ufre me fa cha me free bro fuedu Ehim brofedu. Achuma brofedu. Achuma brofedu. Mame uwo kunu. Me pa chane. Uwo masai. Acha me mayenum. O mame ti ase. Acha David. O papa. Ba cho bi ani. Oh, ejankaba. Na wa be hia nkwanhia kase sei. Kafra wate. Ndase. Nyame be chichewo wate. Ndase. Na de obehu mobo bia so nyame be hira no. Amen. Mami misa asemi ntowo no. Wo ka bi se mu da. Acha David. So be fidie so. Acha David. Na yeduma de ya utie kakra. Metati. Yedi nse hunu yankwada. Ana ya boa santema ya boa de hye. Mpacha enam se metem se mu betima bo menti na maba. Mame. Ye de ye we fie. Onante se de ntinu wadi anto afidie so. Nitio mame. Me pacha de entra meto am afidie nso ne se. Me kunu ane owrai na ne nua ketewa enso ne abranti a ene ne ai friend no Richard ai friend no Richard na e black akra mu me fa se be afe en kwa afe kakakra na afe ena be ma yisa ase so o yare enti yare no mu ana me forso ya ma hwe no a me ya me de no ko hospital ya ne lab enuoma bebre ko so a chese ma mpa ba e wo ne hwem me de no ko hospital makoji mako Garmavi hospital there me ba cho metima yi cancer mame mane how why hospital at the right time be gen crack any nyina ne so ya da ba eno nti migusu a me hwe no atembia gine to ho a me hwe no nti abusuafo no kra de msa ne wo fa pani mai wo fa pani ne wo fa ne ma me nua oba ana me no mudi nkita ho wo ne yale o yale enu mu me ne dinkita ho wo ne yale o yale enu mu enti o apne se me mfa no ko hospital abrani abre bia me mi se busuani bia sika me ana me de no ko enti ma hwa na ma fe de na eye kakra na eye fe de na nani aba na ai se yale no ko ba na se osi obi hunahuna no yale ne ba osi obi na hunahuna no enti me ya na afe hospital me de na kwa da ko me wo ho ana ni sister odi ble ye chi wo Germany oh Germany ana o frɛ me ana o se me bra ho te sɛn am so bra de o yare o bra de o yare o they say de this empire na bo ya bo empire ma no ana o se ana dada de won kan chem na mso se me new number je se wo frɛ me ansa na menya o ne wakasa ana o se o ane fa no ko hospital na ma frɛ me ma me nua ba ko se omra me hwɛ no my friend ma me nua ba ko so mra me hwe no enti obeba be hwe no na msi yo
ti me wo ha na ne maame nua ne ba e ne ba ne Richard ye ne te he oba nam de ne free hospital ba ana o ye say Nhyira FM ne sister no a wo Germany ne so mo amehwe no enti no aba behwe no am see you ti yeti hodi nkoma na no bisa me say yale ne te sen na me describe yale ne say na esiti e kire no no say an ya hospital no akosa na say nya idea e bi so betima ba say sunsun yale on fa no nko ebe bi na me so ni nyina no ayeska sam no say ne mo me frɛ ni sister no ni emisa so benya ska de aba onya ska ba de a na nka wo de no kɔ ba bi na akɔhwɛ na me so yo mate enti on ɛhɔ no one ni sister no Mr. Mo adofo mo amohwɛ dwumadie live ɛwɔ Pimsan television ana Sameng TV mo behu abranti a ye kana asɛm sisei safo no ayira anisa ensɛm o ka ne de oyɛ wɔ ha no wa gi studio nyina abɔso ko Facebook live na kɔhwɛ papa ye kana asɛm no nukure ni nyame ni pɛ mo bɔ enti ni maame ne ye se ebenya skadia obetimi abmienu Antoine se ebenya skadia obetimi aboa ama na ho ato ayi ye de na akɔba bi ana ni sister ne Sunday ska ni sister ne Sunday ska wo ayi Germany ho bae 404 cedis ana mkoyi ye mi yi no 400 cedis ana me de 4 no omote MTNT 4 cedis no enti that time na me ne Richard in any papa na eko enti ekoba ne san midani iska no ana me de ma Richard say wona ase woni eko baabi na wakọ akọbo ama no ho ato enti gi iska nikita na say obi ba na ye koduru ho na say ohia iska ya diska na ama no ne osiyo enti medani iska na ma no ma ka iska no me ana metuatua ka iska ni nyina enti ye duru ho na aduye ni no ye herbalist but osan so nim fom nti eduru ho na na o se yale na obetimi ahwe no na eye hunhum yale nti mbisa nsa hunhum se eduabo o se o da bi enye duabo no no aye adwuma na che se eduabo anko bank nsuo no spirit be di na chi nti nye duabo na emu ma aye se ahunhum bi na ha no am su yo mate ene ye se obetimi ahwe na ehwe nti na yenso ye de ne baaye nti obetima hwe na ya ma no kwan so won hwe no ene opunu na duro o ma ni punu duro ene o ma na duro no moye ene o ka che se ene ya mfa no nko na da bi Friday no nyame bo a oni e bekọ ba bi a oda ba bi a yete no wakọ akọhwe se de ni o mekọ so na Richard kure ya papa ye se they say scan on jiska bia wo ye ho because this say ye hwe ni wie ansa no abeda ase enti se ye hwe ni wie a e hwe ni wie a anka o hwe ni wie na nka abeda ase na ye say yo yate na ye sorry ya ye ko enti Richard catch me say o de ni be ko nu krom because no ho de traffic ni ho ye ko edro ye ni no ho wo meduma enti ehwa de traffic ni ho nti wode ne ko mu krom a wade adwuma ka side ho na ya wotimi de na ba anopa bia wotimi de na ba enti o ka sa no mi ja no ma no e ma wane no koi ti one no koi na me hwe ni mu se bia Richard no be frɛ me se bia ye koi akosisi ma Richard na frɛ me anka hwe ana me am friend say Richard ne se akosisi no se no this said that fear da nyame bo a ana ye beba ho nanso nka ye be kwa ifro e wo baabi ntiki efra ifro no ba na nka ma ya ba ho ya kɔ mine ho na msi yo mate a Richard ensi ho bi wan frɛ mi bio ana kwasi ada no pa me wo ho ana papa yi ma boa me ho atotɔ ni ma di dwa me de komo mo because wo ni krom edru ha na me dru fia na me hu se papa ya ba fie to oba fie na mbisa ka me kunu na nya akọ me wura ba fie na akọno be na ye me wura ba fie ento aka se oba fie me hu so aba fie no na me so oh na me ba ho me di dwa wa se ba dwene na me so me di dwa
madi dwa me de bra na da no wantwen a wabai ana osu o okoi obi anhwe nanim enti omu nyina gigegija no ho enti ono nko anani nka ana ode bae na me frɛ Richard no sɛ Richard sɛ bla badia ene eska no sɛ mai no wa anyi bi wase gise no ho tona na obeda ase enti wa anyi bi enti Richard pɛ kakra na fa send me na me mfa ma papa yi no so mfanye edidi sika ene wasu yo mate me hwe kwa anwumra sika bi ama ade akye sika bi ama mame ahwe kwan sika bi ama zabrei mini abaya me ne di nkomo yi ne kunu na adwene safo ayira wa bodama ne sa sika bi ama me hwe ani mu sika bi ama wa fa ama me eye papa ya sika ne nua ba de asende no wo Germany 400 cedis na akodi Richard ho Richard amfa sika bi ama no enti me bisa na kire wo se saska no ode abakon homa ode amane maame aye chop money wo fie enti woni ska bia wode mame na de aka no nso wode bia koto ayi ono kra no ba bia wasan ko ba bi foforo na ba bi foforo ko ye no kra no enioma ye ka se enioma ye ka so won to tomla no kra wo enya ni nyina na edi nkan no otimi konsamampom ho ekoye ho amamle de wakoye awie na ode omude omuna agufom abo naked akonsamampom akwakoya amamle na wie na mom de ode to okra ne nneoma akwakoya yi ne de onya sa sika no nti se mema anya sika amade a wontimi nkonkoye sa amamle na obi na abonudua anam se na obi abonudua sen yakwa papa ye bisa no wa unipa a wode mekoye se memie nko no onim fom obetimi ahwe no na sa nipa ye ko nanim no ye bisa no wose enye duabo obetima ahwe ne na afa wo awo fa akire esa akoba bi foforo esa beka kire se eduabo a esa wasesa wa no enti minim de entra wo ye esa wasa konsamampom sa wakobo mpa ya ama no na wo konsamampom ko ye mpa ye enti menya ne ntam na ye nko unya skani bi mfa nko to okra ani kosua ani akokonini ani snap na afa nko da ne dua no na dua no ekoba ne se hwan na wo se wo bo no hwan na se wo bo no dua nipa ben na se wo bodua wo se dua ne de meko obi ho ewo ye kura ase me na mo kura ase wa akwanche ho na meko ya mekote se ya bonu obi dua ya bonu dua na me se ya bonu dua ampa de a sumankwa ahene wo ha ene ye se wo beko kwantenten akoda ne de ene ye nkoda ne no wo sumankwa ahene ya ene osi nya de wo me pe ene o me kire no enti me nya de me ka no obeti enti on de ba bia waka na wo kototo nuoma no ono asem se minya ska mana ono abekwa akototo de ni sika bekwa akototo na nuoma na wo de akoda ne ana msu me de me ni ho asem bia aka because me nim se wokra ye de dane dua na o se okra no ayi nipa na wo dane dua nso obetwa agu ne bosom so anam say no wakra ye twanity okra kra bottom ane ye ku na de ne hye no wakra ye twanity de mame kasa wo de kasa okra ye twanity de me nhunu bi da okra ye twanity de me nhunu bi da okra ye twanity de me nhunu bi da say ye twa okra me nhunu bi da say ye twa okra ti me nhunu bi da say ye twa okra ti ane wase ane waso wadi gu ne bosom so na mso yo mate ane waso wadi gu ne bosom so a me de me nko ane wase me kura no makoho aba me pa cha me kura no makoho aba na komfo na ma me nsuo wase ba hia me na je no sofo lai be hia me na je no sofo lai na fa kopetepete modan a modamumu na me se na ye da ne dua ye de nsuo na petepete ene ye se dua de wo dane a ye mfa nsuo mpete ne sa no woka de a ene ye ehwa na so ye beko de a ye nko hopleko na dan edan ye da mu de ye mfa nsuo ye nyi nsuo mapetim se ye dua ana me kan na o se ene ade na ye che enti no ma wo koje se nsuo no se ye mfa mpete ho na me se yo mate me de me nko menya ma adwen se meko am ya kotwa wo kra na menti bi da se wo kra ye twa enti me nko enti ade akyenye ana ofra me se chinchina me famila chinchina me fanemla na won fa nko na tam na ipa ho
and I'm say still what's the answer for nonko me kwa solo me timi ko twa wo klasa enwu bosom so enti no nya de ameko enti mo amobekọ a monko na me de menko ti me ka sa na osu yo ne me fa ne mle no no fa nonko na me se me de waka o de mate me o ma de enche ne enhwe ana osu yo wate enti ade achinye ana o fle me sa owoyin anajo pa anam so makọ baby baby ọkọ hospital makọji aduro me dey ma no enti meka sese mesa de akire no akọ na nka first one ne kra ye call ye no ena nka ase me nko ho de anka mekọ ne yakọ ho nipa no so obetima hwe no wasa esa no ho asa de ne kọ baby fufuro de a me de me ahwehwe maso nya de amekọ enti wa abekọ a monko na ose chinchina se manko bia oye enye na mso me de kopa de menzo de ho de nim ba bia o de me kopa de nya de ameko nti yanko sumanko ahin ne one me twetwe ho a che ana o se ne ono ade ne be ko na mso yo mate ahin mate na ne wofa efre me ana o se be ma no o ye ne den ana mse ofa me nya ne hwe ana o se Richard afro safa ne bra nyemfa no nkobosom so o so mfa ne ma na mse de bi wofa metiya me ya nya de metima ba ana wase umfa ne ma hu na enti me ka chel sa wo so mfa ne ma owu a nwa we no na mso fa na nipa ye we wase ane ya me de maka chel ane ya me de maka chel ana mso fa ya nya botre ma me na me nso me wa busuafo ho enti se sa kra se me ko bo ma busuafo amane wase wo firi duam na wo firi o free duam na me say ofa na we o ka kasa ha na so free duam eye o mu ofa ba ko e friend ko am kan adu no say me free duam ukunu ofa ai duam na wo free na me say ofa kasetia na kasetia me o say na wo waje no na say obi abondua na fa ne bra me enko na enko dane na so nko a na ne me nka say o free duam na me nka say wo de opa me mfa ne ma owu a fa no na me say said the echo dey no odintia ne say me de no ko ahia wo mampa na o say Richard gina so full life twa fa no ko hia no na ampa me de no ko na me de no ko hia no enti me de no ko hia no wie no na me say Richard waja Natalia me de Natalia ne sika bai na waja ne ha beje na fa no ko na de kwa onya bidi ahia no so say mo ko a mo nko enenko a makasa ne nya mu so anopa no ka chem se ma me mani ni mako aduane na ade na mo koye na chiri mako enti me mani ni mako aduane na me se nya na mo koye na o se na me se ne kira no wo kwa na wa wo na ka wa asem enti me ya so meje Natalia no na o se waduru ekwan mu do ho anti wonti mi nsa ama na me se enti me mra na o se abla na me se si a wo koi waduru abu akwa ye no ugina ha ka se o se meduru abu akwa na me se Richard na ye hwe na de o keka on se me de maintain your maase na o se ade wo fi se me dinu koye bibia na me se me de se o dinu koye bibio so mfa no koye bibio hwe na ye hwe ne kra ye because o kra na wa che ne de ne ko no me bonyu so wa che o kra de na aka nipa ho de ne ko me bonyu so enti Richard je papai ene no ekoi Nhyira fan. Mame ba cha me onse wa otumu sa wo tie so wonum nsuo kwa wanum ne mprenu ti uti ensam no nim so wo bi kapa ba me congregation ma me wie dia me di be dia na me ma nwie kan dia me ma nwie ne biem congregation no mbe cha say kwata kra no no congregation say me pese me wie bro fu dia ma fa kan dia no ya dan ka biem me pa cha o ma congregation no congregation yanko enti asam ni nyina wie ye ne say o papa ko ye no omode no omode ne ko ofim ofim ho na omode ne ko ye no omuko bo ni dua foforo o se omuko ofim no omuso omukoda ne dua na ma no omu ye no na omu ye se onipa na obo ni dua no eye me na omu me boye ana me se me na me ne wakasa kura abo ni da eti be me frame me boy ayi Richard frame me ma me we wona anama wo se me madi yi wo sika 4 million no me ka kiro efi na kro en ona manke kasa asem ni bi wate enkeka bi o mama so nte na wo bra bone a wo buye ena ama ukunu
okokan ya wabo nudua na me se me e de abrabo ni no o se wadwaman a wo boye ana me se me ma bo dwaman eno okasa ena me se ne se saade a na wa na onim de o de ne koye so o de ne koye sikaduro san so galam se am kotuo na de ne koye sacrifice minim enti eno so me kan sa kire no ana me kan na no bufu ye se ma kasa de obebo medua ana yeso papa ejina ho no se o ka kire se ene sa de obebo medua nti mentena ho ese me di nsuo ka me ho da ene na mi wuo tamaso nti ho no kro ka kire me a se ai me de me ntwan ne mehunu ade o de be me wura mfi wo wi ase da ana me se me na wo kasa asema chen wo se ai maka kire enti ne maame nso so fra me ano o maame nso didi matam wo fun no so sa na dwo na omuda ne dua ne so omu boy o omu wiye no na omachi papai e de na si ho se omu be so na duro wo ne hwenum omu na musum anadwo akote aduro omu ne komfo no edua na obo ni nyina so komfo ne bo ma no komfo na omu ne no ko na ne ebodua wo ofim se wo fe ne gia onfa bi nkoma anto anya mama no ai wajibi ya onfa bi nkwanto ankoma no now papa na be ka kire me ansa no kan no na adwene ne safo ayira me pa cho da bi se wo ko no ye clear okay meet you wo ko no ye clear meet you kasa order adanti tie na me kasa mchiro na mi kasa be mu akwanya ama nso ayi hu ano so nim na ye dede bia ha sabi ya tepatagwa so mabusia asam ne aka asam no atrampani metie mpo atrampani metie misraw nyabotre hwe abrantie uhuri twegu ani ti wu sa se obekasa na maami so so ma nkasa be ode atiefo odofo abrantie a maami ni kunu bone sobo se jamo de ni kunu akwaji sikaduro ona tie akira wototo mo baba park ne so no misraw e ka akira se maami nyabotre dama uhuri etwa ebegu ani wati timame wanusi no manusi no me de me asemo ka kire me ya ena ma me so me de ka sa asem no e kire no because ka kire me say me bra bone a me kobu Mama, Papaya, Sabre, I don't know for Iran, Miss Yamuchan Facebook Live. You are OC or say a display was studio and we never my question or say Daroma or Guardian and Kakanga Kramai. Was it said me? Was it said me? Me too amable ana de sa mabonu dua ntina ma me so me ka chen so wode na kwaya sikaduru a onfa mehye me eno ntina ma me ka me nhuni but de o ka kire me na me so me gina so e ka asasem no so hu eno ono so e gina so se me so makasa chen dia ene na je so obebodua ewo ho nti yeso wode wo fen sa enya na onfa bi nkomantoa die nti no so obebodua sa me makasa asem na kire no etibia no obo ne sen o se me se wode no kwaji sikaduru a ene oboye nyabotre obodua se so amfana kwaji sikaduru ena so wode ne kwaji sikaduru anya sa se sa no obo enye me se se mema ne nya se sa no obo no mo nti ena ya den ena ofra me ankasa se me de me ntwa de ode be ya me menu me ho kura se me ba wiase and your can me ankasa mani mete no masum enti no na me so me fra me ya se na wo ka ya kire me no ofi se me de na nya me ya na me ne ba ma tina ye me ni ba ma bia ka no na so ka sa se me kire me ya na me so me nka se na nkire wo man enti no enu akire na anadwo no sa o mu koda ye wo sa hye nsuo no bo se so o ye na adwuma ma na ode odwan ebeba abeda na se oba betwa odwan ene akukọ ada na se enti enu akire ana ba ma nso ekoda ya o se
anadwo no mu de taami ewu ene nneoma mu kɔ wura mu anadwo kɔte bai na mu de bɛ hyɛ ne sum yaase ene mu posa aduro bi ɔne kɔnfo ɔne ɔmaame no ɔmo kɔ wura mu kɔte ahaba anadwo ede bai na ɔmo posa bie so ɔmo de so no na ɔso wɔn so na wura ka sɛ so ansɔ ado na ɔde mfi abɛhwe no ena ɔsesa nsuo gu no so saa na papa bɛka kyerɛ me ana yɛ dan enti no ana yɛ dan ma ne miti aha me pa cho enti no be ma ba no ɔbɛka kyerɛ me sɛ sei ne yɛ kɔɔyɛ ɔmo akɔyɛ me na wo nso so de no hwɛ ne yie na me de nim sɛ de ɔayɛ me metime awu enti no sɛ me wu a na wɔtimi akɔka ne ɔkaayɛ enti hwɛ na mo na ne duane ma na de ɔakɔyɛ me de nim sɛ nya na ɛdam a ɛyɛ wuo ɛna ɔbɛka kyerɛ me ɛna me so me kɔ ni krom na obai o behave basa visa nya sa na wote yale de no oyare basa yale no de na ewo ho first no ebe 70% de abeka ho enti no se na 30 say adru 100 enti say de o si behave anya de say what say hey na ko ka say ma me ka fa tira me say me tio ma say no what say my no ka asem mu oni mako we no ko no ose mu oni mako nti oni mako da nti wo no aduane ma na oni wo no aduane ma na oni ose no ose mu oni mako nti no se se o ma na aduane ose ne blase mu oni mako nti oni mako eti mame ne kura wo ba asem itofa se me ba cha ne tofa ne se me kunu nuan wa bo medua obo media na de na to so bio so be ma no okono de no otesa no okọ de no ote no wa asesa ne tebia kra wa asesa ne tebia oma no kote bia fufurom ese wa kasa de wo ye nyina no behave ni nyina anya se wa shedo sa na eko enti wasama de be case wasama me de ba ni se wa bo medua de di kan wa bo udua de ato so mienu be ma no wa asesa ne behave ayi se ne wo sitie wo de na ko tebia fufurom ne ko su akase bi wo de no ko tebia fufurom ato so miensa menya ne boneda enso no otimi efa saasem gbehu edidi matama bra menko frɛ se mintimi nhwɛ no enti omo mehwɛ no mbacha onsa wo kasa nyina memmem me bemu a na ukunu na ye hese ye bema na kofo ne ye no ne ma totɔ na akwam yetimi adi dwuma no sisi no wa kan sem nyina yi me beda agno so tie ne ye ne ma ye postmortem ne mba me Kwame Gong obomi chidom jataba jata bomi chidom mami tie nka mi pese mi wie kura ntunie die biem na ade wie mama mi ti ba ko ba ye de ne ba ha no ye de ne ba ha no one papa ya yalesa na tie to su tu no ni krom hofo no a ne kan say memfa emla ha ono ne krom hofo na ade aba na eti mami tie me se mi bebi so asem a no ayi ano ensam bi abiakam ti amu aka ni nyina mo mi bisa se no sobo ade bo ukunu ni aketua ni se de di kan wa ba odua me ba cha ni ye dua no obo se so onfa ukunu anyi skaduro ana se wode ukunu akwaji sikaduro a ensuo na obo odin no enku ono ana wo o se enku me mo ana case number 2 ukunu dam na wo bo no wo unu ukunu nyina susu se wono na de na koye sikaduro mpe aya na ada bi me pata ane uchire mu sai me chire mu sai onko ye no no wonte saa okoba ye ne tibia na asesa mo na ma me yenhwe ni sei o Richard se ni nua panyini me pata ane na asem ne duru de den no me nkase uja bo Richard so kakra nya saa epacha da bi wode ne ko me ka asa me ma ne mfa no nko enti na me ma nko no bra akwasi ma mimisa ibra ya asem opani etiepo adofo sabre papa ya enchiremu no kire se bi adwene ne safo ayira no na nyabo me ma ba ayira kura e de na ayira adwene na ayira safo na ayira na manager se mi fi se nyame tu mi ntibia ya ba haidie eye gusu no ana be adwuma yes udin de say kwa mi ajema ima no ajema
Kwame Ajima Imanu Ajima. Ah, ubia. Na sesi no utibia mu tese. Masa. Edene. Enye mitiri mu. Ayasa de enema na emu na mu saa. Edi ai. Emua. Dia nanam. Emua Na mutirim. Do bibia. Une oyire ene abusia ne nyina atu anamo bia se enkayade ne bobo ba no ho beto nyesa. Sa na koduru ba bi ye jaibo menka se Richard so no na do nam nyeza. Etu anamo ho na ebra igusu ano ene obey o ma so a asase ne de doctor side ko doctor nko a be 10 times so kadi ahudu bibre ti nyame adom afi ya na yehu se enye doctor ya de na ye se de ko baby fufu ene ye ko heba for ho so sa mechese kakra yade no a ebi a mekobia obia se yade yade e ko be bia ono ade meko baby fufuro ono ade meko baby ode beko bia obia se yade yade na fe na o so do akoy skadri enye outie asase no obia se yade na nye duabo okay enye duabo eti saa na tie eti akyiri ya na Richard maame so ebusiafo no me maame o maame ye maame o mu nyina teteye ende ko ba sa ne obeba na wa behwe bibi se me yade e tedi sitie ti amfa ye wo ha na obaye nyame adom na obaye to obaye no na obehwe se sitie sa be na e yade ya na ubie no se yade nye dua na de ne ko ba sei oh nya na mekan eti minim di ai naka wosusu ikura yede nia enye too much anka bepe na wo die adofo de mbetie bia momfa ne saa ba nkomo ne yira kura de momfa ne saa ma me da aguno so no ntia adima kasa anu odene bisodi anopa mentimi emfa biti antu be bi gisi ya yire me na bat successful do oh ye would you kid me fry coin o say kill me akwasi see would you kid me freko kid me preko mame o kasa wa anka bi mane nka na asem bema serious o aminim pa say three wo hui asa me samomo amu hwe dwumadie no Facebook live sabre papa no obedru ye jewusunom ne prophet Elijah ne konfo ye bi madaroma ewumu ana adwene no abafia ne yetime ne no edi nkomo kakra ewumu anso ana ate afa so ade no kora anso akwese ba na mensa no mensa we no pompe pompe mensa no pompe mensa no pompe hey any serious na adimai o beto wati oba mame diagnose o kakra mame mi sese aden na wakwa ya sabia yesi ukunu oyare omuji tum se doctor yare ya meboa ma mu tonuro bia meboa mo boka mo ko malam ho e ba cha David wan ko malam ho acha David wan ko konfo ho acha David itu de o ko hospital na anye yie na ase me ko bible am ko bible o ko dia sorry amanfo bebiri ka se de wachi muduku no ko Pentecost mesra munya Pentecost won kwa le chimu Church of God mesra mu ande mu amahu se Church of God for nso o muduku no mu nso chimu no ti won ko Pentecost ti maame na chese duru se mu ko o de mpai ba na akọ na still yade na ko nanim me ba cha na eye na ye ne hoto no ne ho aisa dan to no ba na ye na ni nua no ajeman ne nka se kasa men kasa na ni nua no ye se o pese ne hoto no to de ni be ne nam nyesa ntina me ka se nti duru ba bi na ye akoda Richard so me pa cha da bi o no oba mu first one no ye ne sika na o bepe mame ye ti patedwa so tini
metia na wohume no me yo hene me assembly man menye nipa ketewa asema ya kan nya de wo pese ye nkama na ye beka me pese o gitum se eduru ba bi no brei because you say wo church of God wo ko mpaibo eno nkwa na ado ani koto so eti duru ba bi no mpaibo no ntimi ma ne ho ntono no e na Richard ba mu se me nua no me ma ne nyare me ko pe na yare sanya za eti na se gitum se mu jai bo Richard so eti se bibia ba kire mi sa Richard kase ya tio ya nya mo no so tio wo ko na oyiri ko bi wo ko na oyiri ko bi first one na tio uditi masa chabisro first one na first one Richard ma ye ko no ye nyina wo de me ekuhia no tafo kwaso mo ena pa odi ekọ maybe odi me ekọ se ja wuni na ire ka ho first one we ka ho ena second one what the first one second one ena we ka cho say first one we ekọ ye no ko heba eyi no o hwe bibia no o Richard o bisa na say o hwe eduabo to so de bi eno na ire ka ho no say comfort we no say nye duabo man na say de o be hwe me no man na be hwe so fu comfort ana malam heba eyi no ende na ire ka ho eti yakọ heba ho nso awie ene yakọ hin biem ende na be ka say ekire no ene ono ankasa esa man ne ka say o kosiri ma ba wo oba na yaba enkosirim na nse sirim ne nka asem tie mu fi heba no mo ko hin ye fi heba no man ka se okosirim no oba na yaba nti da me ko atwaniem twan Richard say wo se oba fre man no na yakọ eti afreye mu na me twan ma wa fre no afreye no ba say afi de man no enye ho ne yebekọ na emum no yebekọ ekuro bi de akonche kutukum ekura ase wakohu nana bia onum efom edane eko nsu adofo medi agemachi ahwe a yebeda ha ne maame ti upe ukra yaresa wakasa bia mibisa onsem kanokure wa asemnim na yensusu yesi nkonya ne agyae ma asofo konfo ye BTI asuo tisipe de wom bi obamu ohu na wodi nokure bi sie yan na obi di adwa na obi kutu adwa achi abrantie ne nguase na wope nye nu ne yensu ye pe ukunu na yansa tina mi bisa se mo nante ye de duru ba bi no ujai bo Richard so eti ba bia na ode ne namokora na bia unim sana mi bisa onzo ntimi nya no maria no me say first one de media chire na second one de mankobi mo hono na mi bisa se mankobi yakọ hospital doctor say yare mame doctor say yare afi o de mpaibo nti we ani akire biem na woko malam ho wote se woko malam ho hana ukunu ya de ne ko malam ho se woko pena yansa wote bibisa me pa cha da bi kan kire me mo na te se adna kokonfo bi ho me pa cha da bi konfo yo de mi ko ho ne aja mami wote se adu ukura kokonfo bi ho me pa cha me ankasa de manfa na anko but they say wote se Richard de ne kokonfo eno wa anko bi ni nyina so na Richard de de nim de mu opedi yiye nya sa okay aja se se de am sa adwene sa ba me boa se se me mo TV abenda TV abodan ye chew bi abenda ajaman nana ajaman mi biso asem obeya ne den me yo and the man in your yans, I'm seeing more TV, or Quebecho TV, coffee abandoned. Say, TV, no, never one. I'm a Kaiser, say never to me what now what you more. Just a broom here says, money TV about broom here. At the end of what enter a branch and I have bonus of what say. Uri, a idea, I didn't suffer a Irano. One that didn't quadrisica do not fear. What if you ama man kama sam so ya ama man kama sam ya na ba hwese de ono so efifi boni bi te no ya wo pa kwanya kura yi ne ho ano a mesam monto a Facebook live se ajaman na je samen kan se wo abodama ani sa wa je atumi so abodama ani sa na se de se bi hu je menka Sabre owura Richard ya ye bone sobuo se nini apanyin yare onim hu bi na ona de na kwaji sikaduru no wotimanim tentenso
na me be daguno so no na matie ono nso so de owo kafa asem ne sobu a ne nua edebo nemom Dr. Amuzu Osibra Amuzu Herbal Clinic Penny's doctor oti Dr. Amuzu dia me so edan Penny's doctor me so be ma no se be yire nchen na ya kakraka kukroko tetrete boyi sa bobo ya de me srawo Dr. Amuzu Sebra o ha bia wo ewo na semu be ma usa Dr. Amuzu ho a usa no akowu koko sisi yade ni nyina kabomu a ama be ma no dwodwo etimi nya adwuma na akọ Dr. Amuzu ha obema na gina so yire nchensuo 34 bucket na amaso sanso na onkwamwa anasa ohunsu agene no obema bibia toto na akwa nwatimi aso oba ne nyinsen sanso na obi ho no mo a sebe ya ne be ma no be sori agina so kra ya asem oba etimi didi agura so still Mr. Ebasa yare ko Dr. Amuzu ho ona de Amuzu garlic bitters abedwa so unya bi no ma moja ne bedi afusa ne yie pa sanso na Amuzu ke heba mister eno so odwa so unya bi no ma stomach ulcer anase wafu ahye ni nyina no unya bi no ma asie betu Amuzu pi heba mister so odwa so na unya bi no ma honam ya tipaye nyina asie betu na fei Amuzu heba mister nonum bi na malaria na fei fever nyina eno so entu asie emfama ya kira kwan e wotafo club 600 kumase ya entremu bi atrawe so no na wafre Dr. Amuzu ya wada Amuzu Herbal Clinic no e wo 0266 734421 na one no abonkomo 0247 776743 Dr. Amuzu ne number no mi so tieni 0247 776743 na wenya Dr. Amuzu na ankasa na one no abo enkomo medwadu Charlie Gingerle ko ebetu ana ye no msapen mo ofu yisa besrawo obenum nsam oba na bo ama mo piafo so abo adwuma me se den Charlie Gingerle ko ebetu nunum bi akakaduro wom ewo wom sanse na apetese spirit no papa na edi ahini ewo mu ne yenya de Charlie Gingerle ko nunum bi wenye ofu yisa ema hangover nya utipaye bia ya nunum bi no omukwe Zari Charlie Bitters edadi abedwa so nyabi no nomwate na anya Charlie Bitters anuma wankasa abegya atum se haba madunsia 16 herbs ani akeka bom dia dai Charlie Bitters edadi na anum bia ma haba mani siesie na waya twetwe unyini nyanga se krama batan bia no numbi wate mini aba nyame hye wasumdwoma me sikitwa bi ebeboa wo ama yam krokra wuntam na akotete omako eren Charlie Bitters edadi etinunum bi ye won sachet ne ye won bottle etim so odwuma die kase bia wudi no anya Charlie Gingerle kwa e waso nya Charlie Bitters edadi ye nyina mo hwini anko hwe Camps Multi Beverages Limited ewa na hinsu ya ben ginya se Ramzia etim atrawe 0246 95 5678 0246 955 678 yadu give us scientific herbal clinic ahonom ne nyina kwaja ya hwe utie me wo de kamia se unompe no na ho atechima wankasa eya wosre wonantu ana wachika se mesra wonam bu footballer papa bi opra baby okoye give us scientific herbal clinic ni aboa no eti wanya problem o spinal cord am se ko give us ni amuaw sanso na ohome a woten carboni wom ana ubowa typhoid ana sisiyare malaria any tiare nyina me se ko hen give us scientific herbal clinic yade bia yintani pediem fa ko na kwaja ya hwe ye hye adwuma sa no panon so pepepe no nsia anwumre ne da ba wiye ye adwuma fidwada kwasi memene da kwasi adanko a na ye ma adwuma kumase ode ne kwada so ye ben ye Christian Service University echemu bia no afi give us scientific herbal clinic company for 0243 038482 0243 038482 Donima Still Complex Namduadu Donima Still Complex
and I'm doing me so wodan so bonko ade wasi fie na wie aka so bo inside Donima Steel Complex fa dan no so nhye a wo de bebo so nyina akoto onanim mesrawo and chance do do san na ohia na do san wo betonua ye san o mo de nade bi kura ba pa wo ntonua ye be fixe ma wa no anse de chance na begu so eno de free consultation ye nyu sika bia etu pen chance bi ti say IBR Eurotas and also lock panels alloys governors picoted roofing sheets and tropical roofing sheets me se kohin Donima Steel Complex ye kira kwan e wa asafo YF Junction ye ben Ghana Revenue Authority o matena ye no ubetumi afre Donima Steel Complex mpanimfo 0244 126 625 0244 126 625 Midway Antec Herbal Clinic Antec Herbal Center ye ko ni akoto de edru ye Spanish garlic mixture and capsules kan mi anu bom ono mo a onasi atata ni nyina ebedwane obi su kura tu abom unhune to unhune fu chese kamia se ne tona mo aye se kusia ya chi na abedi na funim den Spanish garlic mixture and capsules kabom onuma wankasa abegi atum se ensebuo mu haw nyina ya me nua ba wo fam no asie betu ya na oti ana ensebuo ni nsisi so ukosa ukasa ukoda ubegu nsia akopem sa ade bechi diabetes na di unyam se den Spanish garlic mixture and capsules kabubom na ohome a eyi nkan nyina putokas ye friend halitosis basa ni nyina eto ebetimi atwa ni desopo ni abohwi akọ PFA Pharmacy Colinac Herbal Dani Herbal Fred Mens Misty Herbal Habmay Nisi Pharmacy Baseline Pharmacy na afei K&G Herbal echemu bi atraso ni afre 0266 114111 0266 114111 India Spiritual Doctor Prayer and Healing Palace to me nyina fi India ma sebra o habia wo e wo sunsumu sunsun bi no beda huhum bia ware ana promise and faith wanya concession kotu sika kokko mesrawo ko India ma ho obema oyo bi de fra nyana sika kokko no beyi boyi waton sanu mu ntentan love me alone oba no bedon ko aba ma nso bedon ko ha sanso na wutie me wodi na ko ehunamani obi kura no ba bia na tifi aduro da no adwonso Junso krobo udu India wa otenete sanso na obema no obesiesie no amna eboyi ya ese pencil India man se bra no mo agunoria otu ase sanso na yade bia watudi ne yade o se yesunsumu ade bra ye bohwi ni akọ ahene makokoben 18 mu kuma se no obo ase kwantempo so waye adwuma ya wada fiada na memene da echemu bia no afre India man nankasa 0240 553682 0240 553682 tabia zanika haba Mr. Amduadru Mr. tabia for de ya to ondin wonno no ayi adwuma se nkonya no nya tabia zanika haba Mr. no na basa tidie ya de malaria na afei ni fever typhoid ene chese fibroid ahodo nyina sa se betu a den tabia zanika haba Mr. ya bi no mwati se de tabia for omudin aseta wiase nyina no omundo papa to omu na de tabia zanike heba Mr. Abegaso etienya binonom ya de bia hintani paduanum se wo mojam saba ama chesa ba honam nani ni nyina me se mane nya wadu ade bia da wonom tabia zanike heba Mr. Mesoni do sopo yanko Dani heba mrom Fredimens Keo Colinac Aston and I am 0243 6861 0243 6861 Utie o number 1 Akan radio station Adia Santame Aboso Nhyira 104.5 Tumedi entwagu atena ye Ewiase Mu Nsem Ewiase Ehu Ewiase Ehunanto wada Nhyira 104.5 Abranti otimani mutenten so dia de frana ne Richard kwadu abusia de abon ne se oni apani ni oyare yale anim no oyese wo boa ma ne ho ato no chinchiri abusia abon so bo se no obuhwemu adana di se wo de ne apani no akwaji sikaduru
Opani mamu akwaba. Apom ti say. Rich. Yes sir. Asem we to da dwene won so be Ewiase Mu Nsem dwumadie so. Oh, before then the other say nipa dey so here to etimi to nipa. Enti enya nwa sama ba ha sei. Me no kra me beka. Ama sante man Ghana we asafo na nya obi so aye dey atie me. Oti kro be so. Ba cho me trapa. Ndi ntia me bisa ma ne ha wate. Okay. Ya na obi ti fie kro ni say ebosrem kan ntia batrapa o di be pa na obo mu ni mu pa. Okay. I want me got me tran ho nche but fear me team the omo from Richard no one Richard near from me. Na man so afro bra Richie. Ebua. Ba cha rekre. Richie. Mira. Wadaroma. Yeah. Ye nyina ye kanokre ni akọ heaven. Ko dey sorry. Ba cha me ko Pentecost na me ntemo nko this time. And you can say, sorry. I was wondering here about council, yes, a Pentecost for now, confessing beyond a Pentecost. Bentramonco. Tinanka Pentecost. You man, what to jackpot. Okay. Now, where do you be so? Sabri, a Bussian in a boss. In Casa Bussian, my dear shower hay. Bussian, my dear shower hay. A more boss of war, say, wouldn't ye? The Yadi or Yari Agents a mono. Wouldn't who be? How much less on him who be? Na adna kwa jisika dru ya no say enya no kre na me say kasebo no enya busua ni nyina na aka ne sa ayo ba no busua wo mo ba afia he okay aba ni kunu se me ni kunu akwa jisika dru na am say the woman be say 3 weeks di me adwuma me electrician ana afa ba bi so menya enua contractor ko twa enua de supply order ho eno dan ten a me adwuma electrician say a me commission work kotete motor enti 3 weeks na ma me frame say akọ hwe me bra yima na okoye no ne yale ndie enye kura no kasa te se obi a waboda ti ma me frame ka ha so de ye mo mpai na de oba nko mo bu woni yedi ndi kwan se ma me frame say o de okohu he se ni se no na before that madam fu bi so e yare na obu nti na me ni man bu o emedoma ko bubu a na eni da so ni o apa na ye de e sa na man hoto no nti me mo gidie se me de me bra no ko ha na hobeto no enti ho na mma me de me bra na yere no e number ma me friend say on one ho na de se on fa ni hia me emedoma enti me ho na mo friend so mo ba na me fast ku hia me de ma tie koye no na pa so o yale ne de obetima sa na yale ne mo ni ya mantem kwa nko tu kwa kwesi enti obehwe no ama me na before then o de ade bi kana mai na o de kana straight bi on kombla no omna na anu aye de adwo kakra na wa hwe no na ekoy no de ekobene ekru no ho na opunu mu eduro ana yesa papa no papa ben hebales no o de dogu jam na de kobene kata no a o ye no na me ene me bra yere no ana me bra na nka so yare no ene ho no ti o wie no ana mo na do no me ye ana o wie no ma na eduro se ye be fia ye fa bi mpunu no se de ono ye no na ye ma ni bin sa anom ndi kwansi na wie me se bra na me ka ye sen no se nam papa ya me ma ya mani to onye me hwe hebales ne ka sa abra na yiri wo no ho bi ana yes eni okosim no ba bo frɛ me nti me so me hwɛ ba bi a modern ikona ene from emedoma etu ekruma tibu mo na ekwan ne nwa ene sadia me den bokɔ akɔma me ma me mo omo so ofie ana me bra no kɔye me bra no kɔ kɔdi nanum ma me yansi oda okodi nanum o kasa no o kasa o kɔ na 3 days time by nanum ma me yansi oda ne Saturday na me nyoba ko we wedding o atonsu ana ma me frɛ me ma me panyin na one me bra ne to no ka je nse obeso ko ni ko wedding bi na o say dey o munye kontu ba nko hiniku di Saturday nu na me ma me ka sa sem chema na me bra yi so ne me wo fa panyin ana da ho na me bra adwena frifie akoma me wa bra akwa kodu ma me so amoya mane se bra no adwena frifie timi da wa ho mache na ma me frɛ me say yes o bra no wa free active mo honom aye pene ye hu na ma confirmation center announcement nyina na so omunya wetere na ade enchinti ade che a me frɛ ne yere na busa na hwe enti be 8 o'clock to 9 am me frɛ ba no se me bra no bedu si akwa na oye dey o ba bedu no na so be fa fon afrɛ me na so sister o se o de na bra bushafo ana bushafo nya sa o mti se e ko ba se bra na frifie na se wo ka se si se no bedu dia me no nya adwinto on de me twa me sem so
etina man na ye de no koe no ono akwan hwa ne ye hwen so beba to me fra man na won fa biem menim the reason why nti won fa sister is so fra me a wo se me bra no complain say duabo nti me enko dani dua me ba me sra wo me bra wan hwa wan kan no kra wo manya saa de wakɔnyɛ de fata manya wosi manya saa agyeman akwasi ose abaya nka munyi firi me nchama me ansa akwasi dabi ttt akwasi hwɛ sɛ ɔbɛtena wo nkyɛn wɔ ma ne mɛtena wo nkyɛn wɔ mesrɛ chief producer mesrɛ wo hwɛ papa no ma me ɔkasa a ɔbɛ interfere deɛ ɔpɛ sɛ ɔka kyerɛ mesrɛ wo ɔkasa no ɔnso wɔanka bi yama no yire don hire baako chief producer na je be ma misrawo hwese papa obema no kwara seat no atena so se be okasa da bi ni so nkasa hwe microphone ani mai obani enti court kra no mba ya nko bi agina na daka e ma ne men no kra enti o happen na me de me fẹ́ ma me no kan sa me che me no ayi ma wa kwa ko du ne ayi ono mo edi hono pa mi frame a me bra ne so complain se ne yemuro so na yemuro so a no yin from abone ento no su se duabo am du duabo de untimi ka se duabo ni akosu man kwan no se ko dani duabla on fa chire nko hu se duabo anu ami ka sa e edi me ne kan na se me nsa mo nyina so yi na kan so do nya wotre se me bra ne complain se duabo a me fa chire akwa kwa se duabo a me ba me akoda ni dua no aso me kanya me nko ana me ka ho me no abusuafo nyina ahia e ana yenya trans okay ye nko nkofo akiri maame ne kasa no okan se bi se onko ba bi ada ba ye mu se maame ne se me e kwan be sanfa so hu se mako ba bi akototo nkosua a obla kosua boy amo maame de me bra iko ba bi obla busuafo kura nya we wade no ko ba bi kura mo kan de me de minim mo so mo ko ye no mo ko bo mo ko tutu nkosua gugu baby pie bi ampai ensem brebe me to no maame o mbi mo fa fo mbi so oba ka no kra me no ne kasa wodi ma me ma to se nyabutro o se ono hwan na call baby mo ko tutu nkusia yes hwan na kan me bra ne yere so ma ko baby pen na mo ko ye no man bi na sa bre no kasa woni akasa enzi obi akasa omo ko baby omo ko ye no nipa no se omo ya wi nto mo tutu nkusia because omo to ye no ebi fai ebi amfa omo to first two kusia na amfa ana to so miensa no ana kusia na yedai e fai omo aso mo kan no na mo so de munya wotre eti enum no na mo so ko baaye no me ko na me ko hwem na ye se duabo na ne no ma na be jani miemu duabo wom ana hu ya leso wom ti me bla no fa busan se bla na e de na hu ye o so opie ana do be se 8 o ba no opie na do 8 o ko to mosquito ko e o ba no nsu bi da o mo sa do hu en se nsu no eni fa be brebe jan so o mu ni pa ban e mo o mu dwane ai sano sa ba no ko bi fie chechem se o fu bi pe na ko no na mi chesa na ya de etienu mu no ana no ka sa no ti sa sa mu mo kan no o ma di kan nante na so do nya wotre se duabo e bo hu nya duabo e bo hu ti mi so ko no no be jam bi ni se ne ya le duabo wo mu ana to so bi mu hu bi so eta akiri eti duabo no wo mu dia o se kwasane na mbebo mo fa mama ne se duabo mo si duabo ewo na before se bakwa koda ni dua no papa so oje usua ana snap ne mo no ankasa particular de order ni dua ne de ono be hi okra we okra na me de ni nya sa ta no mi nya sa ta me gina no bo so so nto okra ne mo okra metuma chance okra me tuaka on fanya na de no so de so etenu mu no ana efiada aye du ye no e ko se koda ni dua no ndi e ko ni pana sane otu ko so makoma ku 6 ni nyina an ko so an bo 5 me de bi ni ani ba hu ma sam de mo se e ba sa de aye adwuma ana me de ye bae ndi ye bae no ye da wana jo a no ontimi na kra ndi be se 3 o'clock wada 3 o'clock ana onyane ye to onyane no se rich mitimi ko toilet na so nya wotere na papa no se obeye obehye lubra ama na wanom na wanom be kam otuma rane na toilet ontimi nko nyina no ho ayre ato ndi nya wotere na me be da wa ndi ya menu ko ni se kama mama de me bra isia me so fara no na atade ese no ya menu ko ni se mama ka se ode me branda so 3 family a tro
atare a me bra no ayi fi poto e to so biem maybe odi me sia me emedoma am den ko busa fie no de some atare na re no poto ene sa tra na black na che no bossa fanta che no tu nyina tete ene ha me gum na no mas bet into so ya into so me ka de wo me boxer pant so masin no ana mi ma me bra no che ene da so che si ai so bi am de mi nua ko jiska do no me de bossa pant be mo ase fa she obi am de ko jiska do no me sem aduma more than 3 weeks e do ko ba bi say me ko pem da na yare sa antin ko da ya ko kosa na edu awi enti du ko sa na be du fie na na ma mi frem phone so me bra ba ko frem maxwell no frem phone say ma mi so mama mi ska for me bi na enti me ko up and down na mi ko nya accident no 4 million na ordinary sa 4 million fin bottom e minister na diska send say yen fan hwe me bra no ti o say diska no e bo me bra ho e bra ana na ntokoda enti mi jan ko amene ko ye kasa wo phone so na so do nya wote ma ko bi ama kono ba ti ko sam frame sister gan say wori ka frame ofa ba ko aka 4 million no asem ama mo fa no enam sa 4 million asem no mo fa ne kasa sisi ye e to so bi mo asa frame nua panyin no asa ne ka 4 million no asem bi asa di ba bi ugu no ma se me mpem gu asesa na aja me ye no me ye ma wan kasa gos papa no nete me bla me hu no almost 5 years ni I thought we move from to see a minimum. Miss Ambly. I'm kind of a Jan Guasa, the woman, I'm in Pasadena, or best on my cassette. I'm catting on. Coincidence, my Miss Friend being. Or call baby no. Till or call baby no. Yes, if you phone yan, me mamma, Nina, Mamma Fidi, Mamma Yasa, animal for coffee, and a yet me blay. I thought you also never can. Me and the casa same way. I thought to be no so die no na me twa bla na me hey am kan say me ma mo before an kan mi so no no ko twa mi so e ku me nya na ma nyiri a me bedi dia ma ne bi and there dey kan say ati onso obi timi ko twa akoko no wa ye na onyina na bro nya waku no and dey timi si akoko e different from nipa ma ai mura be afidie no akoko e different from nipa etimi sa no ma no ene na e bi mo so a wa hwe ne ba tini wa hwe ne ba ma na nyini enya be se mfinhye aduanan oso ma ne ngo oso ma ne ngware onti bi da okay obi an ndidie ba mi na mi se mi didie de ma mi ntumi nyame nka se o ma me asam kana meka de o ka no ntwa ne tia se onti na nyawo ni ti o minia eti o ka za se mi se me ma me ne wo mu na eye no no na mi so boa me ma me na o ka so ye no okogine ka tu bi se ne me bra we okogine bu so ma ka tu ya o revenue collector na na oba pension okogine bu so ma ka tu bi se ne me bra we am obi hwe fie etobi o ba ifo no otimi bo wakọ ho ma odi man yeye na ye den na me kan se na odi okika na nsem nya na no mi say starting from day one na me kan sa na me record the voice o ka so nko bo so onye se nyina no o force me se nko so man kwan nko dan dua e ho no ye ko e ho ya so le dem e ho nya bo so oma mienu a obi anya fi etumi na wo so oja me brad bom se me brad busa 4000 say ni wo de won tia say me de me brad ko me bone because of say o do kuna o so do kuna na abusa for say den ko ba bia o ba no wo so di akire bi di akire so ko hu di ere e ko kuna ansu ni nyina mu wa ni akire me no kasa asuo ko bna suje me pon ko ba ko pe konfo ye bi aja sara wa ha sanso na manzambu afọ akwasibu afọ ono nso ewa ha dwumadi a wutie eye wiase mu nsem eye ensem a ehu enwanwa wiase ehu tinsem no timi se ya na ade ahye nkwantanso abranti otimanim tintinso a me daagu no so ni awalefo mienu be ma no safo adwene ne safo yira ye de sobu aba abranti yi se wono onim hu bi asem no bram ho me no kasa yi konfo ye bi wa ha enche agia asem no Ibrahim ho na mu atum nkyene na ayesunsumu ade se de esio on papai ono nso yi ne ho ano kama na ansana na kwa esio ma mi se asem yi rupe de di kan wo da san se asem unim ho hwe tieni yo e wa esio ho ene se esio tisia wo beboa unuama ne ho ato no dika yim baako de ayi na ape 5 million ni tiew me na manu guase agume no na manu guase o de agume ne ma fiefo no me pese me prove mo wiase nyanwu se me brane ale no me nim ho ma achen o ti asema mbisa no me se
me no ka sei unia ho beto no ane se ho be san afiri asem yimba ko pede ho be san afiri asem na me pe wo bro ni ana ho to na ho to de enguase bi na mkoye na omo enguase sei no wo se me se me ho be san no de me pe because this no na tie fuoti this oguma ni mase ho be sai me ko mi kroma oguma ni mase ono me ko but asem I can so a continue body no ho na me ko school me uni committee member was out no so enguase boto na egumi no etikwa yebo hu asem no kre no ene hia me nya abutrew se unia no ebewu na ho asan ope David nyani wu asem o sa asem be daddy no kro be daddy no asem am bisa wu ya nka ho no se obowu asem am bisa wa anti ana ma anti ni me se unia yi ahu beto no ene se wo ohu be san afiri asem pede wo so pede ho san okay asem dia me wo busa me godo bu ani ma asio asem no ne bram horo nana mesra nka bo sem bi wa ha se ma ye ni kan enka eno ye eno kra na da ba kante we se so Ade UK ade in your baby or the 5 million ba say fama ukrafon krafo na ya mana mu aka fridge ana ba kono so Paulina ana so 5 million asa wo mu ti a musika no ye dia betu dwa ye da mo ase ya men ka mo ho nana asem ba ko so aya asama case no ye duru ye no abrowa no se ono de maame na asofo no ko ho ho no omunko ya bibi na bibi nsi on de wabre ntudi obaba wani ni twaka bia biem ye wonyem enfie miensa no ye ontime ngoye no ye ode so bo abrewa no say no abrewa na ayi ne ho afiri mu so oni ne nti asofo no ko mo ho no omunya bibi ma ne ho hyehye no to say de asama asam no kantrasi ani etu atwa asi asam no ne bram ho no na ye ke ko ne kan nyina me di begina maame so maame ena wonu sa emra ne hyehye sa Lawrence Penzo sa ukru wa japade a yoba ne made ibu sa me die ade anche so me di kan bremu wa anya ade ese wonu ukru na te ana so ne abusuan na te we ni pa boni ni papa me nta radio so ni di ni patamo na me sini pese we ni pa boni ni enti ukru sebio na na wo ni di wa yo ukru ho de na ba stadium a eye hey come on come asam hwe Ewiase hu edida na yenye di preko se sebio ma pa no kra no na owura papa ye na dwene ho kan ye abosu ni se ni na me nkuni so wabodam a ye to na munim omodam me say I can't I say me dia me tie e tu some of na dwene ye ma me de wo mi say me bu so asem me tie ya 1.5 year ni na me tie ya le na some percent ma me be ma wo sabio wo de na chi na wo de ne ba ba bia san ne ya no so wo ye ne ye na wo ye no ho kama because some na nya ba de anya obe frɛ mu ye nyina ya wara me kura ayare do e de ho ode ba ma me kama asem ankwa ye kura sabio ye nipa ne se wo hye ne t-shirt bi kura kama na wo horo ne na cha wa hwe ne nsam ne ho ode ba enyo TV no sunti na wo hu no se nipa hu ya obi abedi watam forget about I ni busu ne wona so akwa ye no ode ne kwaje sikadro ti so ode ne kwaje sikadro ye ono anasam so ma wo nya bodam wa wasam na Ewiase de mimi hu ne se muso akwagina wo fie mu atoto nkosua wa frefra aboso ba duasa ehwa ne de bibia betimi asi nsuo bi ho kra no a ebia no mpe ne amoye no konfo no ebia wakwaje nsuo mu so ho ehwa de ye mo na be ne se wudi ni pa ba bi pa ne se wo kuni ayare na wo ye ne ho se de ne ba enya obia mo da wo ba wa frant makama mami tete dia me kan say nyam ayi no dia me bremu kakra ne say bibia timisi wodi ne ikwa dipam sebio enti so hwe wo mo adam asam na ato no nti wo yiro ho a na akoko dia wo betimi adi sebio abusuafo no so nkunim so ho
papa no adwene no kura torture wo yere ho a ebetimi asaba ne so mpasa wo ye no ho sei e de ne ba enipa mu enye papa yi be ono nya onua no mo so mo nyina mo so me ba mo ye nipa bonefo etu ba ya ka be hu sa ade we sa na wo ba eti so kwa ha na koto broni wa ubi na proprum na de be hye no say ye how the uncle ye until they am found to mammy some part of the cross or if you the cabin who say Yamianka mammy and cransha may show when they say Nadia Macassa cransha may show say Fahuma bomb. No forget a Busiano, no son for Ukunu, a quietista. Ukru quietly and Yabusan Ebro school. A crocro nebi on back at your drum. Tie bro bibi na fa ekọ abusuano mamen kasa abusuano sese no dia to wo no omu mfiu sebe ma no wajapade no wo sese a nka wo ne abusuano ekọtwe se ye dan no aye wo dia enti sebe ma na yale dia mi se ni pise mi awani ne fa homa bo na fa be ma no kwa yale sa na asio ye ni sei abrantie ya to asam na ma no e bisa se ne nia ho beto no ne se ne ho be san ye no pe na mi so baka se mi nia no ho nto no kra first asio dia bitio dia koba ene se o mo dikan aka so na for jiska duro eti abrantie we dia abufuo no ehye ne mu okay so eto ande yentene mfiri yade no ho ne maame na foto ameto no se o som ebe yi okay oh ebe yi ensai ebe yi no mfa no kwa yale sa so de no kwa yale sa onyame te ase ebe yi unti we eje doctor yade forget I don't know how come for doctor asio what's that on my fango no only the omianka we ni nya na asam eti sese nana asam kakra wo ho ne se papa no yare na bibia timisi okay maame na amfa homa hwe edrum ra bia na so kwasore a wutumi di asore no eto baabi asore ne de oda ho ma ye nyina ukwanya na abompa ye kan fa asore ne to baabi ne so ukrunum na huru hwe as the software ne mama akoma akonu omu nyina ye mum na adam hia no busas no pani wa ye kristo ni na asam we atu ntie so ye nde ase hwe omu wa me ntia kra mani je ese krom wa nyina me na maje fans don't say fans ba ase hwe wo pe se emu papa me ne bebo mi din as the software eti mama wo kru no when na wo say Mame kasa. Hey, ma was saying. Ma was saying. No, I have a dada. Asio, you do much you are better. Near you say, no, about me. The Alice, my young canny or once, and son will be by Genoa. What to be a general? Me too, as you. Ese papa no wayare yam fa no kran to baabi ano krada yam boso emfa sam ankata so maame no so ogono ho a enipa betimi aboa no so atase se akoduru se sikasem kra no a enyina kakra betimi aboa boa no se de enka nja safa ne bra konfo fie de wa dwere yewo se enka nja safa ne kwa sori fie de wa dwere yewo etimi kan nja safa ne kwa hospital de wa dwere yewo baby ababeto bia yempoyem ne hwe wukuru no na wukuru no honta forget abusia no esio be sambam ne mo mabrochirefo atie yan obi wo fie wo tie yan esio number no esio na wo bra mo ko fendi pa no awo musa de mo ye ni pa na de na aya no esio de mo ye ni pa no esio vino ya ajuma de ni jana be da me se me number no aye 0 tie obi wo fie wo tie me na no kra no mako 02 0243 13 45 0243 45 35 I mean go me number esio ya de number WhatsApp number ni 055 7 meet you WhatsApp number be WhatsApp number 055
055 0556 0556. Yeah, so when I know you Azio 055 Azio 76 05556 0556 0556 055 67 510. Hey, pressure pie, we are swimming. A dear father for and if you are my pressure now, Ajamai, and Ukrainian Yanim. Minimum so about Fidia Mudia, no better. Me Jimmy Yami. Someday, Prophet Elijah. Opoku ewa ha akwasi mama meeti ba konefa na atumu nkyene akwasi yanko kache papa nso bonus mass no o se fa de ka to pacho bonus mass no mai akwasi yanko me das hello hwe abanti we say obodua o deserve so obodua masa min kache bodua o but so obodua o deserve so obodua hey say Ade say o deserve bodia ekube mpanyin si utirimu fitaa ntiam wonku eti de waye sa onim se on fa so de kwaji skaduro na obusuafo ane unuanom ebinom ese wakwaji sikaduro a yet wakira o pese de no fansa no na bra ka ne mo ne mpaboa nyina o kanyankopɔ di kra mbaka so oboa o nyankopɔ di kra mbaka afa kwatrase mama akwasi we manu ne yanko ha kwatrase atiefu What nipa non kasa to won no wo maami wudi adanse se na wukuru o yare dada abi dada na se o saba be so ko baby nya obayiri du chinchin nya ya san no office what you say open wa hoto ana wuni abai so obeboa se na wo koku be Ewiase ntine ne papa ya asa no papa ya asa uni ewu a janu ngu sane nipa bi o peso ye wo yire di wachini ahoto ma ono so ne nua ne yare ene minimo bi a no so our problems a yemfa ne nkono nkoboa na nko onye bone edidechi anko onye bone e wo na ne sen se wo yare no de kwa yare sa ati ekosie papa yasa ofa me se trans wa na bo no smart ne ma e de akura ni a she no smart ne ma ne kwa trans ye yeah rent na de na kwashia ba fa na de Agwazi chief producer I dey plan na de kwashia na ntwen ase ene kwa trans Mama, unu kumu ntwen ase o. Enti asem na wo ho no. Abanti ye de sobo obo Ewiase de na de ayera ani abere. Nia ye de ahye no wono so ani abere. Wuti ase. Okutwa ntro ma se wonam a ye tete abanti wono wote okra bi kwa se wogida matusire. Wote wonum kra bi an ho kire no. Wote okra no ho kire no. Ni asa de sai we se de akwakwataro se akwa jiska duro. Wo maami ye ka na de. Ampampa se bra wo wudi ni kokosi abanti. Wotu hia atade na se nyina ayefi oboa. Ada na wo se ono ayi na atade de ma na oboa. Ne pant no so na oboa. Pato o na pant che. Wo nyina atade anwache. Woti ase. Why yes ani ma we se ade na nkasa no enye na asamo hwe de wo ho se nkoso. De won se papa ne ha no hu eye de apalego ya na sha asie na no papa ne se na studio agro nko da ya na o start ye no ya ne se de start ye kakra no ana anyira kwakoduru mpompon so se ya de na nyini ana aye ne sa papa yoto enye duabo obi duabo so bia ni ana nche se duabia ni ho ana wutu te sie ade a wo ye bibia ne wa che se wo dua ne abo wo eye adwene no ho aka adwene ho aka ana bia ba do dua ne to nche mukwa ya sabia ne nyina no mukwa ya sabia nyina se de ne ha no mukwa ya sabia nyina se de na ha dipa no wo
da kyina ya test awodo bibi ha no adwe ano na ha no sesi ano eya adwe no ho na aka mo hwa adwe na munya ho adwuma na munya asobo na modiko bo we se wono na akwa duro sikaduro uto ye de wadi sikaduro uti ase na mo se de ho de toro se wono so wadi ni adi sikaduro wo de ya wo ka sa wo de wabodua ya na do ka che so wadi ni akwa sikaduro de enye ne ya wo ka se wabodua eya ne ya wo de ni akwa sikaduro de enye ne ya adofo efia awuru ye ba awuru ye ba Bible masima wese musua no musua na beye na koye hu asini nyankopon kora na obo ofre ne asase ase ye ndimi na mitie dia meka no wadwene mra ni je munkwase agimi na da bia ena me ye bayifo ena me ye wanwan wow na mama nipa bia je asema ehu nyankopon ne hu no na ye dia kwato nipa bi ase wo mu na betimi aboaye uja abone so nyame ne wo aboafo na beyi ate se beyi ni se bufuo ni mitani akane ekeke abraboma ene na digimi brawo ana wodo ni gidie ne wodo ni abode kire bo abraboma ene na di nyansa brawo na woti aso da na wusua twa konkro Nhyira 104.5 Emuadi. Nhyira 104.5 Emuadi. Nhyira FM 104.5 FM no creating am if you are the asankitu bia ma ho me see awuru yie papa na case number 2 here ba no asama trust eba wono so ya body dia wakwaji obi afuo sa wodo udo ye ya sabe ya one ne beche no kana si chief akadam ono nko ati afuo ni di ya body dia na dia no enya bia na o mafa edokoso na si o manim sapole tank ebi nso de emom ya fia na o nsa ya se pencil case number 2 me sin na ampaya bega ensam wo wiase Nhyira FM. na momi 4.5. ni yensem ni mu adin ampa na momi di nkomo kuma bi ewo Naturalin Company Limited omna di Proslav capsules abedwa so True Man capsules ena Cell Strength capsules we immune booster man kwamori nya hodene na on katede no ayire den mini aba na mu akwa aba azwa mfia yetim ene de hayeshi papa hayeshi na mini aba edi enkomo na enemu ni mechi for bebo As a young mom, you're not always sure that you're doing it right. Choosing a baby care product for your child can sometimes be difficult. I choose BabyMed hypoallergenic skincare products specially formulated to suit my baby's fragile and sensitive skin. A complete range of products that makes every bath time a moment of tenderness and well-being. BabyMed, baby specific. Do not take any chances with mosquitoes. With active lemongrass concentrates, Day by Day protects you effectively against mosquitoes. Day by Day. The healing trees of 7 stars. India, Namidia Mon, Aya Habai, any Jumabia Edi, Saudi Awo, Aquantu, Promise and Fail, where Jumana Ayabasa, and now we are Bema, now Memayo Ayambre, and as Otutu named Kumaboa. And here the healing trees of 7 stars. Sao Bemano, Aukudo talk, Yenwan Muabuchi, I wouldn't see Memayo Ecoform. When ya abosonson ya haban munim dia nyamede adom won se wo hwame a subscribe na like the healing trees of 7 stars etifa number no na frɛ na wo ha nyina to betwa yo ahwefo ehun akwa aba the healing trees of 7 stars ene dwumadie no ahaban bia ene dwuma bia edi ahaba wo hwɛ yi se wo yoba na watini akoba bia so kɔ
wako hospital bia e wo so ko na still unya wo a wo ba ya so ye wa ahunu ye wo aduro bia ye de be fra sa haban amawo na sa wono mu a ayire sukura no so mienu wo banyem ahaban wo hwe yi aya haban a yididi sunsumu djuma bia se okopa djuma na yen fawo se wa ware na problem e wa ware anim o how bia esunsumu djuma bia no haban we ye waduro bia de fraka ho a problem no atubetwa enkankan ne mo mpese mutu kwan no matra kwan ese nyina bia no enye yiye oba yahwe ya aw akwantu no bemre amaw enti de make cho de say ahaban we ahuni eyesunsumu djuma ne betim na so wo problem no eden ama kwantu no bemre kora amaw mentina fie enka se me hawe de o eye normal onia wo yesa wo ha ho tuanamon so a obohu sakai wa brabom onia menni wadwe se wo babosom so we haban mu nimdia nyame dia ma wo ahu esase waka se yeni duaba no ne yefa haban ensa yade saa esie ya ohunu yi eyade bia esi asase so a ebo asase ne ho ban ema akwani ese nyina mu no edi dwuma sonko e wasase ne so se wo wasase problem anase wato asase obi gye fi nsem no esase unnim ehunim die nti no ebisi wasase so na so still ye gye asase na fi nsem bra na abehuhu faso ahaban wo hwe yi eye mu mmema sebe mmema yo e wo fom bema na ukojo okura to a oba e betiti sa ahaban ni ne yedi ewo afra amawo na wani beje o mmema yo na ekofom no a page ni tie na siri no e be page ni mu agina ho kire ban amohu sampa the healing trees of 7 stars omo ye great mentra ho emma mo so dwe emma enyo yodum tuanamon enye sa mini ya bema but graphic amubia kinkan amawo mini ya na wo hwe me no subscribe na wo subscribe a your videos ni bebre a wo hwe obehu sampa enye ntro na yidi kirewo na me no to ntia se wo ha bi e da so se ya awo se ye ubema na ayemre se ya kwantu mu asem se ya promise and fail se ware mu asem esunsun mu asem kwa de so higher prophet Joseph Mensa masole fie ne de bia mi radio so ne TV so wa bra bonko ya mitumi sesa mitumi mani pa wa bra ba se mitumi ma wa bra bo esesa opanyini una wa ba me ho ba yi anie o de won ne Ghana ha o Nigeria ona wa ba me ho ba yi anie den na oba ya me yema wa wankasa opeso okamu asam kakra kire etiefo ne ahwefo prophet there was a pan ba last year because last year by some padin ba say if you do at least you can so be no be my brother my baba go be in cause you ka ma ko Dubai ba me fi Dubai ba scan me visa ko Canada ni nyama fo GP mi se mu a kese ma me basa there is some ba unchen papa me ba unchen 1 year ni am ko Nigeria some ba back and 1 year me baba ki it is me ko and within short time at least anymore kese asa no one be me hu ma baba mu dana de ma hu they say them is me ba say ma de ma be kachiro at least ma da was awon ne wa ye ma me because my baba after the age of 18 years I could the age of 36 years last year papa me ba say prophet it me no ko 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 smooth ko so ka me ma be 100 this ko na dan to kwa just 100 this me no just a man made scam back fine but the person 100 is me be ko mo but be short time papa me ba say at least I want to see my change it my baba sesa I want to baba ni tumpon enti dear prophet Joseph Mensa de bia ya meka se wo pese wa bra bo sesa me wo kwan no eye no kure ana kontumpo na mi no me fuma kuma me face bia o yakopon Ghana ha mami because yes na serious pan because ade wo yema me no prophet just me na me bia me chilidi pa me bia me dia ade easy that let me pass no more your mama no again your mama de yan ko no de we say yes me can if you ma kuma me say bia me can be pursue me dan bo say that me can if you kuma mo say yes again your mama de no kure say em man say ablante to say bi wonya akwala na obaba betena efidie so na wo twa ntro
The entire mamma, me pesa or come on, don't say, me yard, me catch us, me yard, and mawa. A brabon umpo, well be who sent Ebina, Okoya, Wuno, and Intinam Pesa Wakana, man for in that year. Where the I have 4 years for, there be a prophet Joseph Mensa, I am a car. Sir Abraboni dear, who possess a son, only me here. Because so do our Bob Rana Papa, 18 years or started so one a bra. Why, the Pimuswa now, why, and then on one did more dance here. Then I walk a catwalk, or more, every mudio Makuma watching ye. Then I would the foot with an Adam. Oh, that means I put up on one first, so be all to do that. This was to do prophet prophet Joseph Mensa. Be what to do that. This will be so be a solid din, so you be so you be so you be solid din. So person about being kusi human dear a so poor chief coin. Because so we want to be a lot bus stop. Because then you be a new be in Nisa, but when you sit down for the Yamin do your juma to be Piazza or be able to be a lot person, no house or trap. A tear for an area for where they was more Casatan top on call. I've grown a form. A higher prophet Joseph Mensa, Marshall Fiene. Yasinina, Edutum say. Obia sorry anopa or pebibia e de no kre fa hodie pepepe ye empuntuo abana brabum enuntina Nhyira 104.5 ye de Ewiase Mu Nsem ebrel efri adjuada ekopim efiada 5:30 a.m. to 9:30 a.m. Mimni de bia nso hia yemfa kukuntumi embrel efri 6:30 anopa ekopim 9 ye fam na nakoju jantwa na wonim esanse ye no na ye adwuma nti unsemfo bi ade beba no ye bekenkan no live on Facebook ye no mienu ye adwuma ni bia ene ne ye behu say yes Ewiase Mu Nsem ye nyina hude ekoso na de mpunto abo abrabo enti nyabre ne tie ye Ewiase Mu Nsem. Yasinina efim se wo fe na gi a onfa bi nkoma anto anya mama no ai waji bi a onfa bi nkwa anto nkoma no now papa na be ka kire me ansa no kan no na adwene ne safo ayira me pa cho da bi se wo kono ye clear okay meet you wo kono ye clear meet you kasa order abranti tie na me ga sam kire Mami ka se be mu akwanya ama nso ayi hu ano so nim na ye dede bia ha sabi ye te patagwa so mabusia asam ne na aka asam no atrampani metie mpo atrampani metie misrawo nyabotre hwe abrantie uhuri twegu ani ti wu sa se obekasa na mami nso so so ma nkasa be ode Atiye vodo for abrantia maami ni kunu bo ne sobo se jamode ni kunu akwaji sikaduro na tie akira wototo mo baba park ne so no israw e ka akira se maami nya abotre dama uhri etwa ebegu ani wati timame wanusi no manusi no me de me asem o ka kire me ya ena ma me so me de ka sa asem no e kire no because o ka kire me sa me bra bone a me kobu Mama, Papaya, Sabre, I didn't suffer. Mr. Munchen Facebook Live. You were OC or say a display was still on every never my question or say Daroma or Guardian and Kakanga Kamai. Was it Sabe? Was it Sabe? Me too amable anade sa mabonu dua ntina ma me so me ka chen so wode na kwaya sikeduru a onfa mehye me eno ntina ma me ka me nhuni but de o ka kire me na me so me gina so e kan sa asem no so hu eno no so e gina so se me so makasa chen dia ene na je so obebodua
ɛwɔ hɔ nti yɛ so ɔde wɔfe sɛ ɛnya na ɔmfa bi nkɔma ntoa deɛ nti no ɔsɛ ɔbɛbɔdua sɛ me maka saa asɛm no akyerɛ no ɛti dua no ɔbɔ ne sɛn wɔse me se sɛ wɔde ne ɔkɔgye sikaduru a ɛna ɔbɔɔyɛ nyabotrɛ ɔbɔdua sɛ so amfa no ankɔgye sikaduro ɛna so ɔde ne kɔgye sikaduro anyɛ saa ɛm sɛ saa na ɔbɔɔ no ɛnyɛ me sɛ mɛma no nyɛ sɛ saa na ɔbɔɔ no mo nti ɛna yɛ dɛn ɛna ɔfrɛ me ankasa sɛ me deɛ mentwa deɛ ɔde bɛyɛ me mɛnu me ho koraa sɛ mebɛɛ wiase and the Okan, me ankasa many meeting masum. Enti no na me nso me frɛ me yɛ sɛ na wo ka ya kyerɛ me no ofisa me de na nya me ya na me ne ba ma tena ye me ni ba bi aka no na sɛ o ka sa asem we kyerɛ me ya na me nso me nka sɛ ɛna nkyerɛ wo man enti no ɛno akyire na anadwo no saa o mu kɔdaayɛ aha wo sa hyɛ nsuo no bɔ sɛ so ɔyɛ na adwuma ma na ɔde odwan ebeba abeda na ase oba betwa odwan ene akokɔ ada na ase enti anu akyire na ba ma nso ekoda ya ose anadwo no mu de taame ewu ene nneoma om kɔ wura ma anadwo kɔte bae na om de be hye ne sum ya ase ene om posa duro bi one konfo ne omaame no om kɔ wura m kɔte ahaba anadwo ede bae na om posa bie so om de so no na so won so na wura ka se so anso do na ode mfi abehwe no ɛna ɔsi sɛ nsuo gu no so saa na papa bɛka kyerɛ me ɛna yɛ dan enti no ɛna yɛ dan ma me ti aha me pa kyɛ enti no bɛma bae no ɔbɛka kyerɛ me sɛ sɛ ne yɛ kɔɔyɛ ɔmo akɔyɛ me na wo nso so deɛ no hwɛ ne yie na me dem nim sɛ deɛ wayɛ me metime awu enti no sɛ me wu a na wɔtimi akɔka ne wɔkaayɛ enti hwɛ na mo na ne duane ma na deɛ wakɔyɛ me deɛ mem sɛ nya na ɛda mu a ɛyɛ wuo ɛna ɔbɛka kyerɛ me ɛna me so me kɔ ni krom na obai wo behave basa visa nya sa na wote yale de no oyare basa yale no de na ewo ho first no ebe 70% de abeka ho enti no se na 30 say adu 100 enti se de o si behave any ade say wo say ma me ka fa tira me say ni tie ma say no wo say my no ka se mu oni mako we no ko no se mu oni mako nti oni mako da nti wo no aduane ma na oni wo no aduane ma na oni wo se no se mu oni mako nti no se we ma na aduane a wo se ne bla se mu oni mako nti oni mako eti mame ne kura wo ba se mi tofa se me ba cha ne tofa ne se me kunu nuan wa bo medua obo midua na de ebi na to so bio so be ma no okọ no de no otesa no okọ de no ote no wa asesa ne tebia kra wa asesa ne tebia o ma no kọ tebia fufurom ese wa kasa de wo ye nyina no behave ni nyina anya se wa hyedo sa na eko enti wasama de be case wasama me de ba ye ne se wa bo midua de ebi kan wa bo udua de ato so mienu be ma no wa asesa ne behave ayi se ne wo si tie wo de na kọ tebia fufurom de ko nsu akese bie o de no kọ tebia fufurom ato so miensa menya ne bone da enso no otimi efa saasem wehu edidi matama bra me nkofre ne se mintimi nhwe no enti omo mehwe no mbacha onsa wo kasa nyina memmem me bemu a na ukunu na ye hwese ye bema na kofo ne ye no ne ma toto na akwam ye timi adi dwuma no sisi no wa kan sem nyina yi me beda agno so utie ne ye ne ma ye postmortem ne emba me Kwame Gong obo mi chidom jataba jata obo mi chidom mama tie nka mi pese mi wie kura nti unwie die biem na ade wie mama mi ti ba ko ba ye de ne ba ha no ye de ne ba ha no one papa ya yalesa na tie to su tu no ni krom hofo no a ne kan se memfa emla ha ono a ne krom hofo na ade aba na eti mama tie me se mi bebi so asema no wa yi ano ensam ne bi akam ti amu aka ni nyina mo mi bisa se no so bo ade bo ukunu ni aketua ni se de di kan wa bo odua me ba cha ne ye dua no obo se so onfa ukunu anyi skaduro ana se odu ukunu akwaji sikaduro a ensuo na ogo odin no enku ono ana wo o se enku me mo ana case number 2 ukunu dam na wo bo no wo
unu kuru nyina susu sɛ wɔno na de na kɔyɛ sikaduro mpɛ aya na ada bi me pacha ane wokyerɛ mu sɛ mekyerɛ mu sɛ ɔnkɔɔyɛ no no wɔnte saa ɔkɔbaeɛ no ne tibia no asesa mo na maame ma yɛhwɛ ne sɛ o Richard sɛ ne nua panyini me pacha ane ɛna asɛm ne duru deɛ den no menka sɛ wogyae bɔ Richard so kakra nyɛ saa me pacha da bi ɔde ne kɔ me ka sɛ me ma ne mfa no nkɔ enti na me ma nkɔ no bra akwasi ma mimisa bra yɛ asɛm ɔpani sabre owura Richard ya yɛbɔ ne soboɔ enti me wana amofra me so mo ba na me so me fast ku hia me de ma tie kɔɛ no na pa so ya ne de obetuma sa no yale ne mu ne ya mantem kwanko tu kwanko sire enti obehwe no ama me na before then odi ade bi kana mai na odi kana sire ti bi on kombla no omna na ano aye de adwo kakra na wahwe no na ekɔɛ no odi ekɔbene ekuru no ho na opuru no mu eduro ana yesa papa no papa ben hebales no odi dogu jam na odi kɔbene kata no a oyɛ no na me ene me bra yire no ana me bra na nka so yare no ene ho no ti owie no ana mo na do no me ana owie no ma na aduro se ye ba fia ye fa bi mpunu no se de ono ye no na ye ma ne bi nsa anom ndi kwansi na owie me se bla na me ka yesen no se na papa ya me ma ya ma ni to onye me hwe hebales ne ka sa abra na yiri wo no ho bi ana yes ene okosim ne ba bo frɛ me nti me so me hwɛ ba bi a mo de ne kona ene from emedoma etu ekroma tibu mo na ekwan ne nwa ene sadia me de no kwakoma me ma me mo omo so ofie na me bra no koye me bra nko okodi nanum ma me yansi oda okodi nanum o kasa no o kasa o kona 3 days time by nanum ma me yansi oda ne Saturday na me nyoba ko we wedding o atonsu ana ma me frɛ ma me panyina one me bra ne to no ka je nse obeso ko ni ko wedding ni bi na o say dey o munye konto be anko heliku di Saturday nu na ma me ka asem chema na me bra yi so ne me wo fa panyin ana da ho na me bra adwena frifie akoma me wa bra akwa kodu ma me so mo ya mane se bra no adwena frifie timi da wa ho mache na ma me frem se yeso bra no wa free active mo honom aye pene ye hu na ma confirmation center announcement nyina na so munya wetere na ade enchinti ade che a me frɛ ne yere na busa na hwe enti be 8 o'clock to 9 am me frɛ ba no me frɛ ba no se me bra no bedu si akwa na oyɛ dey o ba bedu no na nso ba fa fon afrɛ me na so sister o se o na bra bushafo ana bushafo nya sa o mti se e ko ba se bra na frifie na se wo ka se si se no bedu dia me no na adwinto on de me twa me sem so etina man na ye de no koe no ono akwan hwa na ye hwen so beba to me frɛ man na won fa biem minim the reason until on fa sister is so frɛ me a wo se me bra no complain say duabo nti me enko dani dua me ba me srɛ wo me bra wan hwia wan kan kra wo me nyesa de wa konye de fata aba me nya wo se ma nyesa ajema me so aba ka munyi mfira ma akwasi wo se aba ka munyi mfira me ncha ma me asa akwasi dabi ttt akwasi hwɛ sɛ ɔbɛtena wo nkyɛn wo ma ne mɛtena wo nkyɛn wo mesrɛ chief producer mesrɛ wo hwɛ papa no ma me ɔkasa ɔbɛ interfere de ɔpɛ sɛ ɔka kyerɛ mesrɛ wo kasa no ɔnso wanka bi yama no yire don hire baako chief producer na je be ma mesrɛ wo hwɛ sɛ papa ɔbɛma no correct seat no atena so sɛ bɛyɛ ɔkasa da bi sɛ ɔnkasa hwɛ microphone ani mae ɔbɛni enti court kura no mba ya nko obi agyina na daka ma ne mmɛn no kura enti ɔhapɛ na me de me frɛ ma me no ɔka asɛm kyerɛ me no ɛyɛ ma wakwa kodu ne ayi ɔno edi ho no pa me frɛ me a me bra ne so complain sɛ ne yɛmoro so na yɛmoro so a no yin frɛ ma bɔne enti ono osi sɛ duabɔ am to duabɔ de ontumi ka sɛ duabɔ ni akosu man kwan no sɛ kɔdani duabla on fa akyire nko hu sɛ duabɔ anu ami kasa ɛ edi me ne nka na sɛ me nsɛm no nyina so yie na kan sɛ de onya wotere sɛ me bra ne complain sɛ duabɔ a me fa akyire akɔ akɔhwɛ sɛ duabɔ a mɛba me akɔdani dua no aso me ka nyame nko ana me ka ho me no abusuafo nyina ahyiae ana yenya atran sɛ okay yɛn konkɔhwɛ akyire maame ne kasa no ɔka sɛ bi sɛ ɔnkɔ ba bi ada ba yɛ mu sɛ maame ne sɛ me
kwan bɛ sɛ fa so hu sɛ ɔmakɔ baabi akɔtoto nkosua a ɔbla kosua bɔɛ amɔ maame de me bra yi kɔ baabi ɔbla busuafoɔ kora nya awɛ ɔde no kɔ baabi kora mo kan de me de menim mo so mo kɔɛ no mo kɔ bɔ mo kɔ toto nkosua gugu baabi pa ebi ampai nsɛm bebrebe me to no maame ɔwɔ mbi mo fafo wɔ mbi so ɔbɛka no kora me ne kasa wodi ma me ma to ɔse nyabutro ɔse ɔno hwan na kɔ baabi na mo kɔ toto nkosua yes hwan na kan me bra ne yere ɛsɛ ɔmakɔ baabi pɛn na mo kɔɛ no man bi na sa brɛ no kasa woni akasa nfio bi akasa ɔmo kɔ baabi ɔmo kɔɛ no nipa no sɛ ɔmo ayɛ awie nti ɔmo tutu nkosua nkosua ɔmo toyɛ no ebi fae ebi amfa ɔmo to first two nkosua no amfa ana ɛtɔ so mmiɛnsa no ana nkosua no yɛ dɛn ɛfae ɔmo asɛ ɔmo kan no no na mo so deɛ monya wotrɛ eti ɛnum no na mo so mo kɔ baeɛ no mekɔɛ na mekɔ hwem na yɛhyɛ aduabɔ na ne nɔɔma no abɛgya ne mmienu duabɔ wɔ mu ana honhom yɛlɛ so wɔ mu nti me bla no mfɛ busa sɛ bla no ɛdeɛ na wohu yɛ ɔwɔ so opie anadwo bɛ sɛ 8 ɔba no opie anadwo 8 sɛ ɔkɔtɔ mosquito kɔɛ ɔba no nsuo bi da ɔmo sa de ɔhu yɛn sɛ nsuo no nnipa bebrebe gyina so ɔmo nipa ban ɛma ɔmo dwane ɛsa no saa ma no kɔbi obi fie kyerɛkyerɛm sɛ ɔfo bi pɛ no ko no ɛti ɛno mu no ana ɔno kaa asɛm no nti saa asɛm no ɔmo kan no ɔmo de ka nantew a na sɛ ɔde wonya wotere sɛ aduabɔ a ɛbɛhu nyɛ aduabɔ a ɛbɛhu nti mesɛ mekɔɛ no ma no bɛgya mmienu sɛ ne yɛle aduabɔ wɔ mu ana ɛtɔ so biamu honhom bi so ɛyɛ dɛ ɛta akyiri ɛti aduabɔ na wɔ mu deɛ ɔsɛ ɛkɔsane na mbɛbɔ ɔmo ɔfama amaneɛ sɛ aduabɔ ɔmo si aduabɔ ɛwɔ na before sɛ bɛkɔ akɔda ne dua no papa no sɛ ɔgye kosua ana snap na mu ɔno ankasa particular deɛ ɔda ne dua ne deɛ ɔno bɛhia ɔkra wotwa ɔkra na mesɛ bɛdeɛ menya saa tam no menya saa tam no magyina ne bosom so ntwa ɔkra ne mu ɔkra mɛtumi akyɛn sɛ ɔkra bɛmatua ka ɔmfa nyɛ no adeɛ nɔsɛ ɔdeɛ so ɛtɛnu mu no ana ɛfiada ayɛ du yɛ no ɛkɔɛ sɛ ɛkɔda ne dua no nti ɛkɔɛ ne mfa no asane ɔto kosua makomako 6 ne nyinaa no kosua no bɔ fae a medeɛ mene ani ba wohu mu asɛm deɛ ɔmo sɛ ɛba saa deɛ ayɛ adwuma ana medeɛ yɛbaeɛ nti yɛbaeɛ no yɛda hɔ anadwo a na ɔntumi nna koraa nti bɛɛ sɛ 3 o'clock wada 3 o'clock ana ɔnyaneyɛ nti ɔnyaneyɛ no ɔsɛ rich mentumi nkɔ toilet na sɛ ɔnya wotere no a papa no sɛ ɔbɛhyɛ nubra ama wo na woanom na wonom a bɛka ma wotumi arane na toilet a wontumi nkɔ nyinaa no ɔho ayɛ dɛn atɔ nti nya wotere na mebɛ da hɔ a nti nyame no nkuro ni sɛ tama maame de me bra yisia me so fara no na atade ɛhyɛ no nyame no nkuro ni sɛ maame ka sɛ ɔde me branda so te saa mmere a ɛtoro atade ɛhyɛ me bra no menso me dog way I love you so small menso me dog way Ewiase Mu Nsem ɛdɔɔso ampa utie agya asantuma bɔ so number 1 akan radio station Nhyira 104.5 FM Israel dwumadi adrusu me se yɛfrɛ yɛ Ewiase Mu Nsem ɛyɛ nsɛm a ɛhu nsɛm do sopu na himfie ɛne ha yɛne yɛdi sunsun mu nsɛm da bia da kwa me gonka yɛne yɛtie yɛn so ansa ne akotie binom sabrei prophet Elijah Opoku prof yɛnua asɛm yi a ɔde bɛto abidwafo anim no nokure ne nyame anim yɛnim sɛ mo bɛyɛ nhwehwɛmu honhom mu ne apɛkwan bi a ɛbɛfa so aboa ma ɔpani ne ho atɔ no adwene ne safoa na ɛyɛ ayera ne mmom abusua ɛde to aberanteɛ so sɛ ɔna ɛde ne kɔgye sikaduro asɛm ne bra ma ɔtom nkyene sɛ kame yɛ sɛ ɛnɛ Ghanafoɔ ankasa no sɛ problem bi ba yɛtaa de problem no hyehyɛ adum ne adan
enti emusa se nti abrantie no ono amu onye bone ana sa abrantie no maybe na brabo ni suban ni ema bi te sei si wo hu esie no memfa nse de ahye obi se enipa na aye na mibusa se ye hwa papa na yaresa ana se ye nhwemu apese ye pese ehu se de ekoso na yesi ana se yesi si wo hu enkoso me de afutu am de be mu ne se omunyina nka mum because o hwe de no mu ye no studio ha na nyefe si wo hu sebe mu de obi ko ba bi akwa akopɛ nipa na yaresa enye dede ena abotre na wo se munya ifise o hwe de papa no ote ho a wo ye ene ne niema a o ye nse ebra na na akora kasa no mbe se obekasa o hwe de no o ye si wo hu tache sa asem no areho jibe de afutu am de be mu ne se o mu mfa bibia nto nkyɛn ene yeduabo ene yewe ne ni nyina o mu mfa nto nkyɛn no mo mprehwehwe enipa na yaresa because nei upon say wo the two ways so say we na aye we nsu say eduabo we nsu say yesi na ni nyina achi ne ho anto na emfa so be na munyae na mi be nyina na mi busa no wo mu say enhyira ha no mo de baaye no wo mo de ba so mo hwehwe na yaresa ana wo mo de ba so mba ba hwehwe say we na aye ana sese so minim say asem ni nyina achi no eya yaresa ne yepe ama papa no because enkoso ohwe die sei papa na ye na ohwe ni dimi na ne ne ma enkoyi o enti mesre omo omunya ene we aye sei ene we sisi na omunyina nka mum na omuntu anamo na papa no ye mpa na yare sa meda ase nkoso adom do ya da kwasi ada usi nkonya ye besom shebreze sanfo ne awurade tumi ne so de awurade de ama wa kira kwa namba no medase de ya na meka kire tiefu nyina ne se se wutie ye ne a entena se ne mumtu anamo on se nhyira de ye fidikase ye kwa akire obi atie bi enti wodi ye ne se obetu anamo de ye kwasi ada de nyame ya adom a eye wachi meme ene ne kwasi ada eye faadi school junction ti bomodi ne tu anamo kwasi ada ne ye ya asori wi a ni asa tena se edi nkasa ho e friend say counseling and cause wo me numbers ne ye 055 055 00 00 733 95 0240 96 77 57 Medase nkoso Sabre Sofo Samuel Asante ono nso ewu fidiem Sofo my brother mama ma meet ba ko economy no so asem no ne bram ho no so se menimu se oye papa na ye ana so oye bone a na ye abrante ni nim se ni nuano no onim se oyare o fa na ko hwe na yare ye no yeso de ne koji sika duro sanka wotra senso no wu ya yebeka kire ni se unu ayale kra no o anyere ben o anhwe no e de Ewiase mu ne ewi akwasi bo afoko kai bi yese hone ne nam no de ne bai sometimes ensem bi wo no ma wodwene ho a wonte ase wa unu o obeso mu de o kwa ayale hwe ese adane abeto so se ona wo ye unu ya no e de asem ni enkoso de meka nyina ne se omo modin so beba adwenkru mu no ma hwehwe papa no mumu ayaresa dan se omede bene nam se we na ye no we na de afa na we na ayese na we na ayese antimi mfa problem no solve no nyeden ema de betimi de aba nyina ne se omo nyina mra fom no mo hwe ade betimi ayeden aboa ama papa na nya na ayaresa ene ne hia dia ka se we na ye no se we na de ko jiska duro se we na ye se we na ye se no amfa hwe ma angaso amfa hwe ma nemom de betimi abo mu nyina ne se omumra fom na amfa mpaibo minim sade we de akọ hospital bia hospital no mo de akọ na no ka oyi ne krata ade agu ho no no ade ko de potin we say angaso one of the problem for you want say bi akọ hospital na omusa de kode a ha nipa no omusa de kode ha nipa no
one of the our problem nti so mo pa mo san fa no hospital no wo hwe ebetuma ba say adwene ho kra na adan aka say de wo ka no ebetuma ba say no na ma no yesa nti so mo tombo ase a menim say mbenya no poma sibre me da ase so me da wase case number 2 mami o hwe no kra ni nyame anim say de ne kasia timinim sia bo ni patia tian say so o hawa wawuram na ma ne sotia na ati no kra ni nyame anim ma me kafra wate mini ho fa o hwe sabia sabi mprediasa ni komo yi nkasa mi so ko Facebook live na hwe maame a wotima anim tentenso a mene ni bedi nkomo no mama be ye wate ben fidie no ben fidie no be ye wai wotimi abawura fidie mi si be ye mate sada bia mitie mu ntinam so no de aba bibia be ye wate mama wadaro ma udin ba cho me de ajuosa mama ajuosa ba cho hani mama ajo ben fidie no na ye tiefo ya krado so mpese omutie wo ha no atu ne betimi atu bi mama firi ba cho me mi fira aguna keze mi krompa ye ebuno nkwansa na ofiri na wote hen me be bia ma ye kokoo ni de aguna bipua woyira e fre woyira aguna bipua woyira e ho na betena eye ku adwuma me papa so ho na papa firi na mama wo ma ba cho me wo ma sei omo ya miensa na kwa sorry ba cho na me konso me jai na kwa dey sorry na me ko Pentecost na Pentecost fo na mama ni me kwa ye mo de me fa so nti ama me ni anyi hu bi mama me no ka say Ewiase Mu Nsem edwumadi a wotie bi pa ba cho mi tie papa ye bua manfo di pa hwa ne da ko chim di a me no de na mimisa wotie aso na aso nsa unya kamafo ntinu aduru ha e pa cho ane pa cho aso men nine aso men sa nya kamafo gise mo a na mbotimi esisa asem we ya no ama me na ntimi dia beda mo ma me dia beda ye yanso ye be mo akwanya no akirem ni atiefo do fo mo dia san kwanta so nsam na bi ehu o ma me eye dan na ba sa wadi ento afidie so anwumre me pa mo chawo esi nipa ense enya dwuma ye nidi na me woyira e ho na papa ye ni koko tie wo nam so me ne be me bi ne netie nti de mire bi o ho na papa frɛ me ta adwe e suma se me frɛ me adwa unu kunu momra na ze na papa are na papa ya frɛ ye se ye nti yenko tia se nkoro ye kangu ni ye ko ya mani didie mu anu osi o enya boni bia na maami bi ofiri aguna bipua ana osi na saase yanfa me opu bia mane aye ne ye mienche enti me bo mama ne me se mo de mo ya ade enti bo mama ne akoye ye mienche na na we nya anye ne akoye nya ye njuye na ye den me ye no na maame no si ebe ya nkrata na osi enyo na maame no ye de ne ko nkran to amba fa na ko nkran oba odi stroke na be ugina okura onim ne ewo mu ana maame di film ti wo film no ye wo ya ne ya mienche no e film o film enti ne ba ye fra ne ba na brefi ana afi maame ni film wie ya wo so oba gi me 10 minutes nam si na sa si ye tu sun sampire no mesro te mesoi wo so wonte so nti wo koyen krata no a mintu esika no a won fa krata no ma me se mate ti brada bi me wo ho ana oba ye no si ye no mi en koyen krata no ana mi di na chi ye koduru koto ye koduru wa o mo abobo se 2 minutes uti ai me ntu ya che se wono na nke koye ntu oye no si a me dia na mi ntua wo na betua no se sanso wa fa ahia mase enti na wo bo se wo gi 10 minutes ya no so na be yen krata enti o kan sa am si no he me mpe
enti dia me so ekura me ni 500 monye nto ase ne na awotwe no me ba nam de dia aka na besoso ana kikiri jam dem de ma no ne ye da ye ni tini na awotwe si ye beko ma badwem ni di dwade me hu anse obe ya ba ho de ne me no yo simfi no ate yo simfi msemate oh ko be no a be gina ai se usi asase ne su bie hu a na nanto anya ma ene na na krokoto ene ye kuro man bo amai die na me agu me abampo Mami mani mu abam what me abo antonya ma din obo krokoto na tetiro na te so friends yo miensa bo ama die no ayi de ali kosi ayi apoi ayi kosi adani enti awara nam de oburuburu nua nam se a eso aja sa asamboni enti ne yesi ahemfie na Mami unsio no producer se an obo antonya madin ena nana abonkore abankore nana abankore ka ho miensa nti sa no ena me de ajamati atan sikam de ba kora na edene eti o mu ana mpepere ya na minya ska akra me de bae ma ba ha we kan wo mpre na eti dua na obo nti no aba dua ni nti ewo dua ni nti na ma me de bae sa me ba ya adwuma no wonya bia die na mso manya bia die na abebo me dua me siafuo mo ama kokoo no prai dia me ti ni mre bi kura gu oni apaafo ko boy etwi ba fie ni nyina ma nka hwe me ko obie mu adua ubo mi ase ane ya dua na ma wo ti wonu ya de kura wonu ubli be ko wuom na se ane me ya de uni mu bi dia se ane afa no wa ye ni mu a kire me ala ja fo yi da wonu nti me ba no aba ya no no se afi di ante ma menti afo yi me nya ne kama na wa brefo yi hu na se a nya hwe so betimi aya dia ne ye na mde ya bo me dua ntimi nkom tie bo dua no wanko ba ne kwatisi afuo no koye ye no koye nti akura yi ati to duro akoje duro wa krate fo ho amo mo de egu afuo so amafuo ya so akura yi koti ba ku de ne kasi a wo betie no akura yi ko odwe mu a na wo be ya sa yo bo ne dua se mo wonsi afuo no wo pese afuo ne da ho na ka wura na mpayi empuro we no ko no na msesa ne wa mele binti no ana o ye mesa enti so abebo dua dia wonya motreme ba ha ene se jame kan gu mu akra me dia we fa mo he na kwa ya abrafi wo pasi wo twa wufuo fa ma battery so ma ba kon so eno no am dia we dam yo mame ye makwa ba wai nemom na se piesie yam fama Angel Dominion International Church yes for prophet Joseph Mensa Bible no enko benkum enko nifa misrawo susumu sembia na no kwewo madadi wodia na yesusumu awade ana wankasa okwa awale bi pese ohun sa awale ne begina enyina oba na obeteteo Bible no enko benkum enko nifa okwaje vesa si ade be ma se mfama Bible no beda ni nyina adi ade akire ntimisrawo ye nyina ye mohwini anko prophet Joseph Mensa na kira kwan on the angel protection oil abedwaso we Psalm 91 and Psalm 23 on ye gina ade ayesa oil na eye adwuma se nkonya etimiso nya bi na fasi umpa na tifi misrawo ye nyina ye hwe prophet Joseph Mensa na kira kwan ewa Timetimbola Junction sanso so ena nkran so ama Samai Stadium Junction Oben Jarvis sanso na nkoko Trado Salvation School no na nchepe echemu bia trawe so no no afre prophet Joseph Mensa ewa 0554 477959 0554 477959 yebo hwini akọ Natural Company Limited omna di dinner capsules abedwa so eno
say your son na ne di nete de ebe mu aye bo se kontomre be ma no so mu ache se nyama be da na akwam obabu oduru mpa so a no aye ba we se ntabo me so hia dinner capsules na ama wo aye bo afa me saw enkaboni suboni egugu nyina no nya dinner capsules esiesi ahemfie onom na bibia atoto na akwam e dia ma so no di Proslab capsules enso abegwa so na nya bi no no ma junso mu haw nyina asie beto Proslab capsules na esiesi obema no na gina so bawe na seti sepia Mr. Ojunso enwu cha so ebebu dan the Proslab capsules and a true man capsules and so odwa so nya bi no no mate minia ebesiesie osisi ade nyina ebema na dwane san so na wo ankasa enam yare bia wate asabaro nya true man capsules na esiesie ntie nyina yanye ni doso pro ahomato foi so 0249 017101 0249 017101 Franco Trading Enterprise nam do phone papa efie ene ho say Akata Apple Nokia Itel Estig Techno Samsung Infinix ni nyina no ko eye Franco Trading Enterprise phone bia betumi abodin bia no ukọ ha betumi anya bi sanso ene wo television ahodo nyina bi e wodwa so na anwanwasam se wo Franco TV ya na abefu kwan so kra ntimi so nya bi inches bia upe bia no abohwi no akọ Franco Trading Enterprise omo akira kwan mesra kuma se asye ne ba ko eben Ajaba Jewelry sanso na Challenge Bookshop ni nchepe asye ne ba ko na Dum Old Mecom na fe Prudential Plaza ye Boss FM no atran ba ko na fe Kofo Clinic na Kejetia yesina abefu kwan so ye wo asye ne ba ko Franco Trading Enterprise in Penning for 0245 232091 0245 232091 Hakiba Travel and Tour Mr. Wakontion Semina Fakodano say a ticketing booking reservation how do nyina just Wakontion Sem make the enemy jade travel insurance how do nyina how don't bo Hakiba Travel and Tour Wakontion Semina na ya mawa srama sisu nyina atimi free o man be na person ko do say Canada US and UK Switzerland Japan Mr. Niji Sem ni say chess Olympic Games ebekoso so ehudumade nyina sabre Ghana penifo dia Hakiba Travel and Tour and sent me so akontu onsem nyina hwe akira kwan Kumasi Central Mosque first gate honoma ye wo asomase me so enchemu bia no afa Hakiba Travel and Tour penifo 0244 219 836 0244 219 836 India Spiritual Doctor Prayer and Healing Palace ye nyina ye mo hwi ne nkọ hwe na akira kwan Ewiase Mu Nsem ya mawu junso krobo ana wutie me aye ntoyare de ama susumu ha bia me situmi nyina efre India tienko India Spiritual Doctor Prayer and Healing Palace ni Esusumu Nsem nyina ontu ase emfamaye wodia no kamia sa huhumu yare huhumu be so no da promise and fail wanya concession ukotu sika kokko ko India man ho waton sanu mu tintan owo eye oil bi eno ye friend no love me alone oba no obedon kwa be ma no obetra nkwa ye mo hwini enko ahine makokobin 18 mu Kumasi no obo ase kwantempo so oye adwuma ya wada efiada na memeneda echiremu bia no afa India man 0240 553682 0240 553682 alomo bites ye kwatwa bites papa empanimfo nsanya bi no no mwate basa na nipedian agina brand mesrawo panyin bia wadu ne panyin fie so ubisa na ensa eye papa wonom ahaba ma ahye ne ma den alomo bites etinya me nwanwa se Center for Research into Plant Medicine omude stamp na boss se panyan so bibia enum bi nemom abofra woni num fi hyadun atwema num bi sanso no ba wa fa afro uchira lomo bites na nyame so wa asomdwem kim beso no num bi esa uyam kuro no ewu ntem no atimi akotete omaku sanso na aduane nso etwa no boyi bagaya ambesu anim a ubedi pata fronsa me se den alomo bites na atimi aboa osonko ekwan so me ma me otema anim no kure ni nyame anim ye bro omodin bia se ye benya ye ma me ani din be pia asemi ye bisa ne se so asam no oyi ano sen na no so de say abna brafi na aso abodia se kokwa wo ya ne yame nchama na maame na film no
Ensiafuo no usiafuo no di so mi ansabo odia ana ase wo mu awa nsim na oba ko so eren okote enti woti ya ne sika wonya ye no am so wo mu ano enti nam so wasa abo akora ne dua am se ne mimi nya ka sika enti na chese oba odia aba oba ne so dua ma me nko ma ne so na me ne oba abna brafi nkodi nkomo oba brafi yes oh adaro my mommy di we sa me na na why oba brafi ana mo frɛ me sa me kraba aba me ho na we de ye frɛ wa nya bone woni maame adwo sa ai kwan ba so na ani no ni so ye me maame aka na yemi so o maame asase a na wo di su djuma free so asase be si sabre woni no nkita hudi atesai ni nkita hudi de enye ada yes o ya asase no wo ma ye 1000 grada nti aduasa ni 1000 wo ma wo bi abiga enfie sai aduasa o ma mu bida wo ma ye bida na mimi so o ma mi free ma di sai ne ma mi free mu tie ansuri eno so me de na kwa agura court kura ta won ko sa ye ko ye kra ka no on side na ye ko ta ta no ye kra ka wo me ma fa mi sika nti a wo ya mi ko ni sika mi ni biga ezini fa mi sika kra ka na ka agura court enti sa me ka ko wiesa unchire mu ko wiesa ma mi adwe sa ye sisifo ubeyi ma no sai sisifo do ye sisifo pa na nyabutre obi ye sisifo na wada ma akode asori me ngwa asori ngwa asori da aha na osumbe na dinwom ose ni biem on sombosom on konkramo on kwasori hey na mami mi so mami adwe sa tifia se wo boni dua wo frensuo mi ensa boni dua mati no wo si so be ni so be na mfre boni dua bisa se so be ni so be na mfre boni dua wasi wo wadansefo a kire se wo di antoanya man afi ayi akokroto na akokroto na die akokroto wa hene minti so no kwa o kan ko di da na bankro me na me bankro ni mi di da ajo sa ne die na na je yi ajo sa ne die me ma boni bia ba front wa dia boni bia se kwa se bu wo bu me no na me ne akojira court ni e kwa ya krata no so wonye no na kwa se bu no pe so bu me na sa ntia bia sa ti mi fu obi asase na wudi so na wuntia ho kapre ne kwa ya krata na ye kwa ye krata ni ensan kwa tasa so no na pe so be me ya chedia ajo sa ndi ma boni bia front wa ne boni bia hey wo boni bia mame yes wo boni bia eje mi na me yare na mo ma me ehun me nyabotre nkomo na ede nyabotre ye unu wadaje na okofa sem kasiesi abayi hu ano se unu wadaje me ma ko fa sem kasi aba edu Nhyira de ne wajo asa na tini firi wa asa ho abedu a wahun na mo mi se ni pa ye nwa ni ye ti asa aseso oba brafi yes nana tade wanya bra ne ye kasar nyame won sha no nto nkwa na mu ate na mami mi se o ada na wono na esisi wa waboni dua anso ho a wasa frensu abone badua me mo ne badua na wankasa de di kama ne nsi wo ne ba ne nso si wa ono nso nsuo ne nya no wa umo odua bi sa brafi kotoi me mo ne badua ajo sa do na boni dia me mo ne badua umo ne badua na we dia mami mi se o ti se koko no ha na ete koko no ha na ete so ni sam koko de so mo afa ya fa sa na fa koko ni ya won ti ma obi ata azenda
Mini abai. Yes. Nukre ni nyame anim. Sɛdeɛ maami ka ho asa na mse afra okra wunyu ho ano. We de kotodwe gu fam. Sa dum ya. Da sene kebe hia ofia. Why? Na me de me menti ho. Menti ha. Ntini ya da je da sene no kwa na ko mistake. Na juade. Papa, me yare ntikra na mtikuru mu ha se yi. Nye yare me ntikuru ha ko kwa na ye adwuma. Ami. Ni ye yare kwa no aka me ni kuru ha. Abrafi baba. Nana. We dey nan ka me kan se o ya e da hom kra na ye nhwa o ye de ka be ba be fa o ko be ja kwa kama. Ana ndi maka ni we ka sa asem we tenti mi meja medwuma ya aba wa ameboa. Maami e. Maame. Nana. Enya asem nti. Ene ye fro ye ne ye hia o sebra. Yesu wo mo kwatia wo mo bu me no wo ajo ka na bu me no wo bu me a fe di so ma bre esu won de won fa sa te ne bre so a wo no ana be ko Brafi ko 20 wugina fidi kase so aka sa ye to yan sa afro no ye aduo sa si nche won ne ma o ma ye obone ye afro no ma ana me papa ye medima o ko ya wu adwuma na bia no da be na abedane Eda obetse koko ni mu no. Eda obetse koko ni mu no. Eda no na meda. So nim sa santima mu ye modua. Ni aba. Na obi ani won so a wote wa obugbo dia. Sama amini nipa no a wo modua. Nti asama mmene wo dia. E to mani nipa ne so to wani abre. Ntini ya se bra. Ye hia oduabo na aba mu nti bra. Na ye hu anamo e betuna koko no se ye hwehwemu na wase ye jama no wabusia na adwesa ne matena on ba bia ye de no krato de wase da ntini ya tu yansa afro Nhyira FM Abravi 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 chief producer ene ne nto ankomo twetwe ne so e ma ne ntiase se wompo ye be hia ne fidie mu ye hia ne wa ha obi do wa fo nu odija wa ne dua bo ne sen asio nana no kraya ba ko pe maame no wakasa no ase wa mu yai nana asema wakane de nke wo mu pa na etimi ma se obi di asase ama mfi aduasa wo se men cha me oda ma men kama sa men cha ama obi di eyesisie ana ohun ni ama ekire no efisa fo de ama wa wo de ayira mfi nson mfi nwotwe wo de acha no yo me anja no na mo sa kwadi mfi aduasa de a na papa maame wa na wo pe wu ne kata mo bo wudu akra ne papa mo ampa suma kwa hina wo anasa grabo abodu ye wo ye ho no e ya grabo abodu fa akokwa na pasama no na mo ntase ne ani asa no onsa wanka ho hwe no wa ye odufu de age wo eti brabra ma ne ama so bo betra obi afuo ba ko ho no akowu ade ko cha bo wo sese memu wa na se woni ska akofa Sofia ana Sofia for so mo nkonkwo che asase no iti de ba ne se nipa ne mfa dua nkoto na yi wo de na mama amene de nka na mpro ne ba wieo se no ma de ba kwa akodi ho de nka nyi asem na maame se wo ya nwa na wo be trafidie ya nim na so ampa so ade obi afuo mfi aduasa ni na so nche mo bi obususu bi eni dia na se wo no kra de ba akope hwede wa ya wo nam hoi ahu eni mu kra yo na bosum nya obi anwa na difo na sa dia ya dia fa nkwa hya maame no ahu etibi da kakra me kan se ye pe no kra kona na nkwa chafo no na fa wo de Asio me de minim se emfi na nkosi da sene oba na beba na wasa abrafia abafidie abrafia ayesa wo ba aso awo kanu se no kra se wo ma me na de ma wo mu kra
30 years de dɔɔso so mfi aduanu kra maame ɔhɔ ne de wa anye ne yie mfi aduanu sɛ ɛyɛ abotan aka akɔgye sɛ o dɔm yɛ nkyɛ no kra de ba akɔpɛ sɛ yɛ abotan a ɔnkɔgye sɛ o yɛ no dɔm yɛ nkyɛ ada na ne wontwa aso ayi gye na anaasɛ ayi enkateɛ yɛ nyina yɛ abro kofie sia kura ayi yɛ fra ne sɛ yɛ kura nkɔfie aso ne yɛ twa nkɔfie so etene de ɔkra me no onya adwene sɛ mfi aduanu kra no a ɛna sɛ yɛ kwawe so kra kyɛnafo ɔmo de ama wɔ mo asase nya wo dia wo mo panimfo no mo dia ana wakɔgye yɔm yɛ nkyɛ no eti sɛ wo se nya mfi aduasa na mfi aduanu kra wo de banche kra na mo dua no so kyɛnafo ɔmo de ama wɔ mo na asuoduabɔ na aba mu no na ne duabɔ na ama mo aka ba mi ɔbaba so na ne bibia nsi a twene kra wa anyene so a na sa ayi no tumpa na kaka wa enti o so enti na dia wonya ba krata asam dia nyina betimi aboa mo akoye na mo ntimi nyi obi afo se mfi aduenu dia onana no mo twasa no na agya bonkum gina nifa me dia maka no kro de e ba akopɛ etu po ya de no ano na ama o yare no so yare dada ania ya brafi na asem firi mu na mo nkɔkyefuo no Diana Abraham na ne so wasam oda nka Diana Abraham no ye ne ayete ho nyina ne ye hyebo abodo ti ano papa wo ba kra na ntimi kwa na ye bi me ba wo koja me na bo abodo ho sa papa no na wo sa opani bi a won katabo ne so de no kra da na papa ne de beto eti wo ba metu akwajaw ne de ba me na famra kwa so bi abre wato no kobo ne dua do kobo ne se na so asem ya de ba ye kodi kra obedi fo me de no kra ba na watwi mu asuo beti asi wa kira kwa no na number no bre twato e se de ja na se ya japu ni nti na mo ho de kwesela bia Queen's Park ni je wo okay mo yetete yentam o ba so anu ahye obi bi kama woni bia wo du kwa na de abo ano na betra kama na me ho ne de wa woni nza de so yi na adwuma ina me tran frefre jo frefre ko bon me mpe ina me kama asem wi a wo do me no aba na nu sa so nso de wo ye de wo ye adwanya sa fe na betra na se me frefre ko bon no minimu ye nyame ya do efiri wo kire ko ye ginam de obedi aduro de opa wayalesa ye wo pekunu akwantuo awaresem adwuma se so wo hwebenu fa de abra esio number no edi ha no obi otika mu osi emi yam ya me ya pa kafra ngrofo ya asofo ne no nyam asofo ne me nyam so bo ba kwa to dress on no esio asofo mo amura man esio number no fa ya si me ya kafra esio bejo enti me number is 0243 1345 na almost so mo discard ba ya no me say su bi ya do mo nyina ase okay me da mo ase abasi meet baako WhatsApp no ya bi WhatsApp wa bucha WhatsApp no 0557 667 510 0557 667 510 nana ya bi WhatsApp number eno no ko ye maame nsem bia wo ka no emu ya mevrem kakra na mente ase yi maame wanka sabusa ho se sebe ukwagia fu kra ya me nche kuku eteki sen yes sen ani chim eteki how many years what kuku no so what we 20 years ni mfie duo no mesro maame sika nyame be hyerewa nyame nim ko fa so hyere nipa sika ti nyame be hyerewa onim kwan a ofa so hyere nipa men ni koko na chi koko bi no madi koko achi ahwere o mankwa Ghana koko assembly e koko mayen abusua edo koko yedu to ne yede abusua to no ma abusua be koko na je wonipa no mesro o ma so wo ma se de o tie bia o ma pe wasem mesro sister de kire se wo ma koko to nyina se ye mo pepa nto so na mo nchem wayi wani mesro
mesrɛ ontimi nkase wɔ mpene mesrɛ ontimi nkase wɔ mpene ontimi nkase wakɔyɛ afuo no nti wo sɛbe hwerɛfuo no tukɔ na wɔno ni mmerɛ bi ama no kwan saa mmerɛ bi ama no kwan nti akwasi no korakora nti mesrɛ ɛno deɛ ontimi nka wo deɛ wopa amakwan tie wɔno ankasa aka sɛ wase makwan na court ɛma mo na mo nkɔnkɔtwerɛ letter mfam to so krata nto so afei mu firi hɔ nom a wokɔ no wasisi wa aya wokɔ no wasisi wa ne brɛ fie ya ɛnyɛ kyenkyerɛ ntwɛn sɛbisɛbi tiefo mo tie ne ɛmfa nkyɛn wotu asɛsie wohwɛ sɛdeɛ kuyayɛ ama sɛbi wayɛ sɛbisɛbi wonya obi akora wɔahɔde wɔn nsa bankunkura no sɛbi wadi dɛm wɔ ho wɔn nsa no akoa ama kakra wode ayɛ kookoofuo mesrɛ maame Odibiye akwasi odibiye sabre sofo sam asante sofo mama mi tiba ko na so you mention me near baby na birthday why the friend Nayak why me near ba Nayak na ya or Germany Hamburg enne Nayak birthday nti Nayak happy birthday okay sofo ene abushani nyina sofo mama ntio ankoso mama no on say yeah can some no tunefo but still onya na dwene say o sesan okay hwe ye bitia o can some no tunefo kwasi etia o can some no tunefo onya na dwene say o sesan madam de betimi aka kiro ne say ope wayare sadia brafom na de odi aba bedan ye na ye ka no tie eno mum na beboa wo esan say wo say wo check okoo na obeda ne dua no nkoso frɛ no na asɛm ɔkan no enti fa kwan a ɔhwɛ a bɛfa so a wobɛtumi akyɛ kokoo no na duabɔ no so ayɛ de bɛyi afiri hɔ nkoso me koi so obi ɛwɔ hɔ na pressure ɛtete na brabɔ pressure pa sɛ tete obi abrabɔ sɛ obi wɔ hɔ koko pa ɛtete no obi wɔ hɔ no na diabetes ɛha no okay obi wɔ hɔ nom a wotie me ne honam nyinaa yɛ ne ya ɔgye ne ho anye bɛrima nso deɛ ɔyɛ mmerɛ wɔ mpam wɔde bɔ so a ne sɛ wɔgyae mesrɛ wo ɔmfrɛ me 0241 84 74 83 0241 84 74 83 ɛyɛ mmarima duro ɛna ɛde aba ubisa mi ni Elijah obeka kyerɛw bɛma duro pa ɛyɛ papa ɛyɛ bibiduro ɛnyɛ abrofoduro ɛyɛ bibiduro bɛma bi so hɔ ne bɛma fɔn na afɔn ama ne ho mete yɛ bo no yɛ bisa sɛ wɔ yɛ die ni number ba frɛ yɛ ba ko pɛ 0241 84 74 83 0241 84 74 83 sɛ bɛma wo bɛma afɔn anaa bɛma wayɛ mmerɛ wɔ mpam anaa sɛ bɛma ohia mɛma duro sɛ pressure ɛna ɛtete wɔ sɛ koko ɛna ɛtete wɔ bɔmmɔden sɛ wobɛfrɛ saa number no a mede ato dwa no meka ne bio atwa toɔ baako 0241 84 74 83 Engoso medawase medase Prophet Elijah Opoku House of Fire and Anointing Ministry meet bako engoso medase maame no metiano mudi na mehwe no engoso maame omobo pa na hwe se de wasi aye mobra fe na ubi asan boni bia na wutie ne nkasa yam nyina eyafu ba ko pe ya ho Bible classes when you Ewiase agapade nyina na se ohwere wo kra nkwa emfaso obey ena abenya de make nyina nse maame no ene ya frɛ no ye frɛ no ye so omomode ntu ana mo nye de emmara si ofiri si wodi bema adenti no so oma enkoso se maame ni free se na asem oda ye sere no emfiri na nkopem ene na awotwe o ma kire na asem na eduana wabo no onane because asemba yeka yemfase kan na yede etwa nti omra yemfa yie ntu yie enkoso ye bekoi na meka kire yetiefo nyina se sede ne enipa nyina tu anamon ebaaye na ayarese koso wona
kyerɛ sɛ ɔbɔnefoɔ de dadwene bi ato ɔmu so nyina ɛfiri wɔn so no wakyi meme kwasi ada bɔ mmɔden sɛ wɔn so wobɛtu anama aba bi na awurade nam na basa ne ne tumi so agye wo so obi yare obi nte nneɛma bi ase a wɔn mmɔden ano ɔmfrɛ number wei 055 00 733 95 055 00 733 95 and I say 0240 96 77 57 Midiani Odifo Elijah Fadi School Junction I want to question Adabra Medasi 0322083581 83582 83583 83584 na maje onso so agwenche mo mo hwe Facebook Margaret Amponsa even also answer Ken ene DJ Kenten no Anita Bonzi ene Anita Bonzi rather Matilda ne ma me kunadu Mr. Yabema o list o tie den don't know Veronica Bowram na onso yanye agwenche hello Ewiase Mu Nsem Bema me joso Eja enkwe. Shabi mami na bi mami. Na mami no atiba yo ba na ya o pera tu je no. Em se wonye na ko pena sumji. Oh, so kiso pera tu je ya. Adawuma. Munja ina o pera tu ko. Papa. Hello. Good evening. E to ma choku. Into my man was a new plan out with the new. Yes, I was with Yagi. How there was a young with her papa, and I was that. What you mark, ma? Then I have happened to Papa. And so, the young people, yeah, you are my good, you are my father. Wait a while, and I do one now, baby. And whom that's an enemy. You are now. Hello. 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 Pacho dini baby adi free. Free man so mosiaso. Mosiaso for we. Ya me ado ko bi agun ye. Ya ko emi na. So ma jencher kakra ma jeren se. Mai na adwinu mu kanon. Asofo wo. Ko ye bu ho. Abusiafo no hwe. Baby a mo gidi won. Omo mpa ni mura. No nya na yale se. Ena santo so bi mu. Oba no so Bible so nya wesu na japade nya na so hwere okra nkwan mpa so bi ni so o hwe na se asasen o ja chi dan no batran o nya chi no fata asen no busuafo so wusu no peswa o nya chi dimu ma jenja ne da se hegado onchi ame fadi onso me cha so kokwa hello If I tell you a friend for a chat to dinner, baby, I'd free. And after fire, any more beyond Fabio. In the animal Mustafa Kofi Abraham, it would do Pefasi. Kaka make an answer, say, me, mammy, I what you eat. Maybe I'm a shano or TV to me, mamma, and a felicity. Mammy, what our mammy saw my own come we here, no, we are willing to be. Take a man of Pamwa. You did this a wook who could be a quantum in your back. Iti mama wata ka mene opama ka jigo ko funu mano e ma ba ni simu bio e bi se unwu ya de obenya unde de boni ma wo twen wo ti me se ma me wada wo ma sensiafo wada wo ma e no tumbi ni ma me ti ase ne den dua no a wo di asase ni mposia so fo ma me no konfo ye bi ene waka no kwapa ma ani age ho e se ma me wanka no kwase wudi kokofo mfia duasa ni wa hu bi da wakan mamu a ana hu bi da wagan na mamu ha se kokofo timi gi ni mfia duasa te so ma me na ma me bra fi ya no de ya sa de no enti me se se ya no be fi ni mu a ma me se be ya wo kwa hu hia me ya me ka sei fa me se ba ne ti afo me ka sei koko no ya mabushafo ne pa bi me fa nye Atiefo adofo aha na brema me kwan ama masom mu asi midiane enkoso hine jigawa no afem na amando krobi so man hine ochiri krom ne kokobra assemblyman ene otie akwasi